enkrofo bi akwa kotutuo ma aka enipa enan ya ma ne bofo butu ho a wobeto yenkra ede afri ho Ejofo ne besan so kwapue mantemu mama nso ne bekro do na ho de agro wo sebo eba ne se woyere awo okunu sekan yebisa no se aduan ho mentebe ho ase na akofa de aba chu na nso ma posifo bam de na ekro afofo bebe kan ye ni mo ho eni aboabo no ya awia yade ehwomo yemfa emu aseda ni nyinada ema aboafo a yetena sese ya wobo echi do mansama ho do kenkan de mamo SHS online se akwada no ne first choice na wo pani nyinada aha ne wosa wode ne ba aha de first no amano ne de no abia wo na akwada no wo sua de hia so be ma ne computer internet wo so opa akwada ne be sua de no ne hia we wotena fie asua de ewo computer ne so efie mienu fie miensa fie nan hihye no ohwe akwada no na ho den ne modern ba na wa ba registration bi e dia mano ya dom admission guso de koso we won koto trunk koto mattress koto provision koto bibia de hia ne wo computer internet access e beguso eni akwada na wo betumi atena ne toso se wo sua de no awofu e abrochina bagando e SHS online ya homa ne 0599 022 998 0599 022-998 ano die ni die we die ba Ghana mfie dronu ni akire nie yente won masen boni biada won fa cafe ni keka wa bia so som enti eye kroje bi biada eye natural soya milk ne na wo pe choco banana na strawberry vitamin no ne be kamfo dia ma da bia me kase ahode ne gwom no won kwa kwahye baabi panyini wonnom akwada no no masiesie ne bobon makwada ne nyine ye fe kan se calcium no omega 3 6 and 9 ne nyina hyemo ma se twom enti wonnom ma ya pebi ma akwada no wono so emobo bi se ne be ya obetumi anyini yi Ejofo na yenkro na nkoda no so de hia pa se wo madwum bedo erunti ne akofa perfect series wo mandia ba ne GS na kaja tum soronko wo ma na siri wan kosi Jesus na yayo de eba wo mo yo English ho ye wo eye owapo history of Ghana chese awuro no ande taba montren wo mo ye preschool nkoda no so ye mo se wo de yenye bi ma wo mo ka ho wate na siri wan kosi kejitu no numeracy language and literacy owap creative arts phonics computing coloring and writing yes exam questions de boy twukwa bremani nyina se moko terminal midterm na ya ni say don tomo ya de aba montren esukuma se puto generation wan kranso adanso man first up on memu afa na ba bia tonton ngoma ubogro mas perfect de na eni mpedifo mo bi number 02432999 938 and 0540755465 kwajo rakon Royal Enterprises se akofo kurase nu adu no ba kwa ebreto mu no agro ni donkom ni dotom no akofa ni nkohini wode pie montren no de ayaduru wono mo bebo apa sisim ya gina na ase atu afi bia ne padua no nansa ye komsa eba sa de no na bebo amabo oba fichikuro abo abie mu amwo ne ese jan e de no kwasem na se onya kwajo rakon do no a bedia kagiremu e de ama koko pressure fashion siatika embroyo bema kwakudo suro ni na nso tu fa modwuma wadawro ma eno na bebo promise eba will be posa ko bi apidank misi eba sa pharmacy Otec FM ha jako ha time FM obuase techiman free FM so aban asabia na nimu no a ubenya bi otumi ato fragments heba nso sa da onya bi dane heba nso sa top amazing tafo maternity abrosan mu abenya bi otumi ato mema fa na ba bi otonton heba le duru ura mu akwadwo ura kwa duru bi sa na ma obi number 0244 470067 0244 470067 enyume na bua asosene na ensama hodro ni nyinada yakenkan dia mamo semfo ofa John entry boss yakon labo asonfunum ne yemienu midin mami ajowa nyantatando menin asonaba ohene kwabena boaten afie kase no emu ensam eni Asem Beba Dabi Ejofo sebro nyaba basa no anya ne bopa kwero ne mu sebro na akofa no ho ede abana basa nso asebufo wo mu aboabo no se de zoom lion kwashi wura no wo aboa no saa no mo aboa no ti aman ye pensmaka ye frase frifie sanse dam kan no ya ne fie ne frie kumase ya Asante mantemu apoti sadom no wo nya brese krodo mo se wo bi akoso ma wo mo dwene wo mo ti ase enunti wo be bom do nkwa akire brobro mu akwase pa hunu asem no ni ase na ye hurudie edi mu akotre bo se Senegal ni kipadi ba ko ya wo dragu bo shot anu ache no enko no de enko che bo enko nchi wu na nsoso abusanfo de asie ni se wakwachi ni wu wanya mfrinchia no aduonu 20 years na branti wanya
ya wɔn susu sɛ atwetwe wɔn aso na apolisifoɔ no wɔn akyerɛ sɛ sese ya yɛka sɛ deɛ mu no wɔn de akɔkɔto Ebenezer mɔkyere yɛ wɔ tafo na wɔkyerɛ sɛ aberanteɛ baako a yɛfrɛ sɛ isa na deɛ mu no de baayɛ wɔhyɛ sɛ aberanteɛ yi a wɔawie yi ɛne wɔde ne kopie mu wɔ menhyɛ hospital wɔyɛ tiri ha yaa a wohu saa sɛ na yɛase yɛtwitwa yɛde sika twitwa mu ne adeɛ wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔno ka asɛm foforɔ no yɛhu sɛdeɛ aberanteɛ no pra na yɛase no na kyerɛ sɛ twitwa so paa yɛ ne aposifoɔ kyerɛ sɛ wɔ sɛ wɔn mu wurawura mu bodonko ti asɛm no deɛ twa tire paa no a ɛnam so kɔfa yɛn nyinaa atwumi ɛde baayɛ na wɔbra mpanimfoɔ wɔn no yɛbɔ nkɔmmɔ no ɛna obɛpie mu ɛyɛ regional CID mpanimfoɔ no a wɔn kyerɛ sɛ obi biara a yɛ a wɔnam ɔnten soɔ no abɛte biribi a yɛfa ho na wɔsɔ ma aposifoɔ wɔn mu nya ne nteɛ ntɛm so korɔ nteɛ no nɔma a wɔn mu abiri bia de frɛ wɔn no 191 no wobɛtumi afrɛ so afei 18555 ɛno nso saa na 112 saa numbers aworo yi wobɛtumi afrɛ na mantam no mu panipa yɛ ɔkasa de ma wɔn regional PRO DSP Godwin Ayenyo ɛnsɛm a ɔde tutwani woba Facebook no so amfoni regional police crime officer and commissioner of police Mr. Boyo Enya call from the Foreign Affairs Ministry say national B will you Mohammed Nakoshe Ebenezer Motri Ewatafu and the on your follow-up. In terms of your follow-up, that's one the Queen of Koyana and Nidaho. Now, calls a year for all the police stations, you know. Now, we are for Bianco, the police station, we are a work material. And you follow up from the management of a year Morgan or Mosque. You can know if we have government hospital, and now we say, what do you think government hospital in a buy? If you follow up a commercial government hospital, you call your first thing to your corner. Now, I'm on my see and say, I didn't get an action, and you find me study and I didn't buy it, or buy a car, or idea. I don't know, maybe I will see you better. Now, I want to friends, no more. Now, friends don't come along to the Amokala, in the movement of the I'll buy no. Your client say, or may say, initially, almost in an accident. Later, I may say, a call, more than say, or may say, accident. ATM, in some of the community people. In there, Omujawo, a hospital, and after more than one you know, in Jimba, Muja, a na a community side at the time of Mukomesia hospital, Omuba, Morgan, say accident. And the Omunia and Omukonomasa, the Abalu telephone number. Telephone number of Jama, your telephone number, and it's not going according to Yanata in the city of the people. Friday, Omudu in Tadia, and then the bag, backpack back, any small B16 back. That's because Ma, Mochilene say, Omunia and Yaman and Obaba, any Yamano. And the so far, you're in touch and Yamano. You buy a ticket, you want to go ticket group. You need people go ticket group. You know, a pair of football with the name of Tuari ticket. You know, one iPhone, any 2 power bank. Any Ntadia or Senadi. I think go for no, la people, yes, a doctor named before women, government at the time of the incident that people want no much economy attached to women from that. They say, let us say, you have to take a meter, only somebody, and I say, the BBC only be somebody, you know, you have to watch your movie, you are better than no police, homicide investigators and not forensic experts, any other intelligence officers, all about the kind of work. Now, you have one say, no problem, Kenya, or Mocha French. French have a Mocha, a Monka Catabia, a Monty, a Gala Catabia, performance, a Monty Gala Catabia. That important thing, and a digital one, a digital one. The Mocha Tabia will be your investigation to go up in Kuma, the Betty that's why to give you information about this Tuari Gaya, we see me,
Omoha Yafikia, I think a job wire. For Penny at and Kane, one on bus and to Mountain Workers Mafriba Pusa Domo PRO, DSP Godwin Ayanyo. Na yanto so na yenkopie mu ewo atoye mantemu na supondum kwa hone yakwa kopi eye Krobea wokọ shama ewo atoye mantemu a ewo ena ewo awrehosam a efiri ho eba ene se sabre ya ye kasei head teacher pa ya woda prevailing academy ewo ho head teacher abon homodin ene akwada ba ya wanya efie no edu enson 17 years etumi akwakwada ama akwada no afafuro wie ye no ode nakọ akwakwa ya abortion diama no amane no ekire se womomo esusu se tichei wona kire ba ye ade womom ye JHS nanu ye na se wawie wo ha wa ne former students wone no akwakwada amanyinsan ya bamuo ya wakwakwa ya abortion na diama na busia na asemya kwakopie mu ewo dosufo ensam Ghana Police Service dosu ya womo ya hwem asem yi emu enhwehwemu aso headmaster de ne ba ye wono na kwada wachira nade wode no bekwa akohyehyɛ wo manyinsa ba na abortion kura akwa ba mu ya mani boni Charles Ajuri wo watoye mantemu a wagina so ato ye nkrasi damasemi mukwekope do ewo dosu aye fide yara wa batiri na mukodru hwane onam de oye security zone na oye hwehwema ameya na adi nti me sada this guy sebe ho kata wo friend Isaac Ochre na Isaac Ochre extra de wo school dia wo friend Prevailing Academy wo JHS da primary school ono na oye head teacher wo school no mo na school yi Assemblies of God Church for Wadia. The school yi wo oye Dunko owo Sama district. The school yi wo na nhwehwemo obesi yi de head teacher yi bo modunara onye abayowa anade besiabe owe 17 years. No ka ho na wo wie oye JHS na nsenya ho no. Na no onye no esesa wo yi ni ya awarede. Na maybe sano no the head teacher from January to June no na chedo onye school girl asesa wa ye maybe say school girl no chede dodo a onye na dempo school girl na nkasa entumu mpa nchirem anka de dodo day ana dodo day mo ka etira manye de onye na de bebre a odo so a ontum nkan na inde no mu na nyinsan kweka bai nyinsan pre mu no na head teacher oye na agenda nyinsan ne de se okipi nyinsan na maame ana ono dere no na wo fole mfa no nko school ana antiodi school onko yiman abofre peno do me head teacher na lankasa onye school girl iba krom ebe to abortion edu na ye bisa no chere da mo abortion edu no try man no oyama women na mo wode hye wona asene bi eyi omfa wie no oma eba no awa afani yem no onane na oma top of the car for no home for the pad and the shisha na ase dem ro be ya obotum wa abo ma moja owa na ase no obotum eso na abofra no ofa edu no wie ni nature no saame so ato no bara ahwe ne be din one day no say de biara e complain we yefun de biara e complain we yefun abadi yo so ma me yefunara no ya me yo na omo okọ hospital ofi hospital be abofrey no ro complain yefun nso ma nuni ebesi abakọ nyane nyinara okọ hospital wo be no na wo si wo ma ni nduru ala onam de edu nkwa ho ni ye small community nti wo be ma ni nduru ala ba ma me sha fe na sabe yenyim da ma me mpeyim fonde won wo hwa ade pa ohu de afei ai de bibi wo ho nti na lankasa nye na be tina ho bisa na nunu ya penyin ka ho ma fi afei ba ba kedo na onyem na so onyen ka sei wa say ye fun no ma mi anya ne de ba afei na afei ore ba ba kede oye head teacher owo Prevailing Academy owo dunko ono na osha ne de se wenyi ye fun na ma mi yin no nko oye ntuadu school nti onyi mo weji nti ma mi anya ne de omo wo frɛ head teacher
head teacher actually ojibeti nti ma okosi nyina the head teacher nye one abufre so wofa na oya Patrick JB said oya head teacher na abufra wo no so owie meka na asabi oya ne said there onkwa kentre oya girl na wo for there nyinse no nyinse no oya no afre mbom na onye nyinse no onye teacher damono ma abufra no so okwai kwaji yinse no odoto no ho de ono mbom na okwai abortion ma oya ne classmate girl ya American asabi na onye teacher no abofra no ne papa de asam no the Krobea police station who police for na hawa wo bi said in some na threat na aduru beru no sha hu bi riba na akoni mo ode oka no kwa enyi ma oka no kwa de teacher no onye ne sese menyo le kase wo kwa ko teacher no a side yara wo de no kwa ko tre aban no kukum any de yara wo yin kwa course na so what said there update obey the court anya certain nende na wobesand na akọ na wan ikoje secondary court na abanyi na edi sia die asi no ene dunkwawe no wo shama ataye mantem o kirekire ni sisi ade asam ne wo court aye hwede court beka ede afa ni pabonefo sama wadi ehum so na yenko apuremantem na Krobea ko abutu ho ye fere nsema manso ni wabrim ne npotem ho no amansin mu a ne wo na professor mu a ebo wo ba ne se ewura bi a wanya mfinhia aduonu ba ko mafia ne de efre no fiafia na wone ni kunu kofi woromoto woni kunu so anya mfinhia no aduonu enkron 29 years na kofi so anya na mtumu ase bi apie dia menam so man ne mafia watwe bafo kan na nke dikodi anka sisi da manfo di dia wu when ye what training sa no ni kunu chocho chuku na bjofo wo bra mafia no anko mobomu ye ne bonko no di twudwa wo chese metumo ase nyina no ye adwan na kofi pie no odisika kra to pron so se meyire no akakra ne nti wo ye sanko opebanku ni okro stew so okro soup nso a emu bia na wo ba ye adwan no adane jose de oka se mafia no no eno ka banku ye nkra wia na anyadwa nkwan ye bi nkra nkwan eno de ka ho se eno nam se sika na nso se nka ode beto nkruma wo se eno nkruma be ka ho pe na da nkruma nkwan eno anfa nkruma nka na da nkra banku ne nkra hunu saa ti kofi ba wodwa adai wowura jadoa na eno no so ma abafo so ono di ka ma abafo no so ena se oba na dinsin no se se ye ochinchim ne nsa no different kofi sem ahead hemre yentie mafia nkomo ba wode to Otec 1029Fm ana pano okejman saba na mamska so faye de na mi ntona opide before obano sia na opin kuma na mafonye right to bride me so na mi so kuma na boya de ji skana de mamso enso na meje before nure ye beto ebiano eno anu na mekodai ti me da wa no de nsa e de bom ase mi ni ebiano ye no mamska mpa aide aboka no satisfy me kontoka no di ebe sugar nti wona me nsi chin no chin program na se ka no da table no so o chin ko jan no di se kan sa ko do na me che se kan e fun na se kan kitania one me ko nti odi me ti bo we nti ti bom na me pla so na se kan ko no e kitania one me ko nti odi me shiti she e dan mu ami asem so na se kan e ko so for mafia no na nipa ba ko a ye friend say ata malam so achechi nsemu ara o ti twudwa wo chese ebu apayo pan mafia yes me to me ba no na second nkuta ga na madam na je second me ba no mu jono mo ku ama boy no second wo boy na chese so ama track ase na nye say boy na chese na second no e wo no ba again na de wo no bye we trying to so eso no mo kuna me pata o ntimi de eni se dia o de won o dem na za bon na to na boy obredi omoja bebre na de be ntimi me pata o anya se what ahwe asika no no gane sha o de sika no wo so for ye kwa Premantem Brim North district no ni wa Brim mama nso e de kro ye ni odasem adwoa akoda ne sika nsem no ajegon Asem Beba Dabi
Awusia ha na brema kwan na ensama hodo ni nyina da yɛde asi samufoɔ fa John entry bosia kon labo na bede ɛkyerɛ ɛyɛ nana kwadwo apia enuba afia abɔgyewa ɛgya sam Professor Kokoto Papilo woman e boabo ansam na no ɛde ma yɛn a Papilo bɛbɔ ichidom ma ensama hodo ni nyina yɛkenkan ɛde ɛma mo kwadwo mo adama Facebook ne so baby awo bia no wonya bi ehweye anuanom no yeye mienu awiamedin mami ajowa nyanta tando menin azunaba ohene kwabna boatin kwabna yakoi me fa happy birthday we enko mami baby girl Mercedes abena happy birthday to you darling ebompaye se erade emo 12 years old enkwatenten dia hoɔden ewom paya mami nim daddy eboma ono eni so benyina ba ba panyini pa na abota yanti a erade do ba ye no wa ba ba ne pepepe my Benz happy birthday baby God bless you no oh yes me am Mr. this happening Mr. this am working promotion suit kwabi picture ne dia fi so ode yere minim de ode ye so ode be ko few or two pictures and then also twintwa ma or two pictures susu wa bo no awusia yeso na Asem Beba Dabi dwumadie atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, heavy and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti-pavi, A support to immune system no. not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, to 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quada when you feel to me come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabro for? Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear nim defoe and a chair woman pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, every basic 1, equals basic 6, English, every basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina, English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, and to a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's already, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox, Hepa Plus Mixer, to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hodi aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie, Hepa Plus Mixer, and your juma ebe ye woni padua no mu no. Afia kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hey, share. Oye, Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Now I'm no Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox, and Hepa Plus Nina. I pay for a battle more manufo, and you could have in fear to me and come. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer, a mapobudra mapa. FDA aje Jordan Kratwayatu. me dofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebre se ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up
me pese me hu said ye me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho den said ye tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I dey hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Unia, unim say students bet me at na fie suade enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi ense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abo mo obane nya abotre sua de senya ono ape. Etosumye no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niama enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumye ensa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye de sua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and now 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Na hwan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumase enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eya a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa mu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eye mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo ye bema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register anafe 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ne na hyenkam. Dise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na oyeden, ohweso, edidigi. Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ye omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔbi bebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Iwonu tuturo onso omompa aba omoda subusua eye waduma apapa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumofrofo enyanka apapa wa yi bi Otec
ma onye nkyere na adwuma no ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmmra wɔn ɔmo hu obi anim ase ne mo yɛ kata yɛ na yɛ na ɔmo hwɛ papa nka wɔn mo ho efiri saa abere brɔ nhwiri kɔpem brɛ a wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena aseɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nyɛ kɔpem brɛ a waa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo adom no nti amen Aja, Amen. Me da about the ase. On a boy, I see that toss me no a common moon penny for no one beja for. The toss me and son and come a tear for no. Semi that tear for no so I say. Okay. Me fa kunya isu aka me and more move and say. So call wali abisa. Kwa misana se ukumua. Asem Beba Dabi. Call wali bisa. Na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham kachira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompae na otumfo Nyankopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radi ase yansia da ase nti me continent na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta okọ ya o check scan date no date ni nsansi kobi ne de so esan kokosi obi kunu so enti mama keto adi me ho ya o ka kire me se wadi watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se woni me na na enyim ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de mano a ne nsane ne nanye ti mame so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem me andru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pa asem na me ka kire no nti mama me keto aye se ene esa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho akire be kata wode anadu bi me dala sa kwa eduma eti me ba ye no na me timi penku katra asra eti me bi enku no so a don so ko ana me ya don so ku enku ni on kana kura wate nyana me to me enku ana me desra Otec 1029 wa don so enku ni na die enti no odun so gu hunkum na wo ye dan na hu se dun so de wonku ni na just apart just so kunkumenti wada ma hunya hu se do and hu hia na hu ye me ya me de fa mani mo me tibi de fa mani wasra wo yire jonso o sre yaw me de fa mani aha hu se that don't stand or their friend kun Asem Beba na da me de me ka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne de na ma John me so ye John wan ka se mu John o ye de ai o ye John o ye de ai ifa so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yon ko da fan mu fan fa ne ho dam papa pa bi so e de ma be dada moto me de matali aso ma de a John de say you obi din ah Rose John de say you obi din ah Asem Beba Dabi aware mfa wan kasa jo aware mintimi nware biem eto omi njai na wo se wu njai na nso ma me ka kire wo se mabo adwaman nti aware no ye njai bible say adwaman na tete aware ntemti mabo adwaman nti ye njai wo se de na me ka kire wo se menyam mintimi san nti ye njai aware no wo fra wo sofo ma ne frɛ me tu mi fo se wo na ade wo ho nti se mabo adwaman na so wo so pemedi a bi de mi njai Asem Beba Dabi be ka kire wo se menyam no
What send this? 6 million. The brand say, we go in insane. And I'm the foyer, and you bug of proof to share, me than him say, from 20 minutes. In Krobea nana yo, Asante, FM. ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayɛyie ɛnka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaaseɛ nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne ɛde ma udin kronkron no adɔfo ne ade hye wia yi yɛma yɛnho aha yɛma yɛnho akɔaba na yɛma yɛnho yɛ ahyiahyia aha ɛyɛ Otec 102.9 FM sunie awiai yasa hia bio ene ye benada ene ye da foforo atwedi ampototrobo nsu kwa me basa yi adomo a na ni wo kriti we wisi no wasan ye ene eye busumi dui ne da etoso aduonu kro emfimpinu ne aduonu mummu ene ewi awiai yasa hia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadi a yedie da biara da se yehia wo afidie so a asɛm kropa ne yɛka yɛse yɛde sua de ebrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso ade no nti awie yi a yɛhyia yi nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛ ba besua de ebrekro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso ade awie dwumadi no yɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so sɛ wo ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so na wo hwehwɛ Otec 102.9 FM sɛ wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otec 102.9 FM a dwumadie ni stream live wadama join yɛn na wo join yɛn a
fa wadwenkyerɛ bi a wowɔ ɛna wie fatum ɛwɔ comment section hɔ ma yɛn yɛbɛgye na yɛkan no kama wɔ afiri kɛseɛ yi so na yɛde ama mo ɛbere korɔ na mu no wode wo comment yi tum no na wo hyɛ ama wo nuanom anya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi atie na wanya bi nso ahwɛ wo share no ɛyɛ like ɛyɛ follow ye ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia wo afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ na wo nso bɛtumi anya akwanya no bi no atumi awuram bi yɛn nyinaa yɛaka abɔ mu akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na biribiara nso atumi akɔsɔ awie yi okɔ ententan ne so a yɛwɔ yɛn nuanom Be Love Radio for Spain man no mu Be Love for abade me na wie yi ya wonom fa show no live na yɛwɔ GN Radio for oba United Kingdom man no mu a onom nso abade mu anya asɛm keto adwumadie ni twagu yɛwɔ Patmak Radio yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Mansaina FM yɛwɔ Bruni Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔnom nyinaa nso abade mu abiem ɔfa dwumadie no ama anuanom anya bi atie na wanya bi nso ahwɛ yɛn nuanom a wɔnom wɔ Paris France bukyman ne mu ɛhwɛ yɛn tie yɛn ɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ne nso so yɛwɔ Dachi Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM wɔ Belgium Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio ɛna anuanom a mo monitor yɛn wɔ information centers ahodoɔ so nyinaa nso no mo nyinaa mo nso mo ka yɛn ho Nyankopɔn nhyira mo ɔnyɛ mo kɛse na ontutu mo anamɔ enso mfansi medin de Krobea Nana Yaw Asante awiei oji amanie enawiei apesemakana nanie enawiei Krobea jata maji adwa da wiei yene na ahia ya ye ba besom mabedwafo wa ha awiei jata ba wa ha abrewaba kofitwumasi enso wa ha kwadwo di mo wono nso wa ha saa nso na ọbaade akyi ame ene agya kwame enso ewa ha wa wutie won so ka ye hu bi ye nyina na ye ka bom awie yi na yasom obo akwaba ya eja kra o te say Nyankopɔn adom ho ye pa na so adom no a de Nyankopɔn ene ye benada sa ene nso odoma nkoma de adom ye sa pepe awie yi yase hie bio na ene de ye ba besom sebe da biara da ye ka de kyerɛ tiefo ne ade hye yase yi a ɛya na ɛya ade sua ne ade kyerɛ sa pepe enti ene ye be ye de sa ɛya kwa me ho na me ho ene nso bena nokre ye hye bio sa pepe ne tie ɛda ne duru sɛ yi a ya ne mu nsɛm ne dɔɔso utibia ya na bibi ya yew sebe nanso Onyankopɔn ka yɛn ho yi ade nyinaa bi wie yi ɛde ama yɛn ɛnora na me ne ɔpanyini bi edi nkɔbɔ na mesrɛw wa wutie me na awie tie me yie na hɛde me ba bɛka yi nso sɛ wo hyɛ ne nso a ɛbɛboa wo enkobodi a na me ne panyini ni die no ɔka asɛm bi ɔse sebe onipa a oye yeni die onibie die sebe taku ana sempoa enkita no sɛ nipa kro no wo adwene o tie de meka ne yie o adwene enhyiamu a yɛhyia yɛfa abusua ho adwen enhyiamu a yɛhyia yɛfa adwene bi sɛ bɛyɛ a dwumadie bi a yɛdie betumi akɔnkan no sɛbe hiani no ɔwadwene na emum oninne ya yɛde kasa. Should I repeat it for you again? Hiani die woni bie die woni sika ɔwadwene adwene kɛse paa sɛbe die ɔso wo bie no ne die ntono ya sa problem yi pa ɛda board so ya yebobo ho na yɛdwendwen ho wɔ abusua yi mu yebobo ho na yɛdwendwen ho empo wɔ nsɔre mu yebobo ho na yɛdwendwen ho ɛwɔ mosque ho yebobo ho na yɛdwendwen ho ɛwɔ shrine ho yebobo ho na yɛdwendwen ho ɛwɔ kuro ni mu no hiani no ɔwɔ ho adwene ɔwɔ bi ka o
owo bi ka de enko beka no ebetumi asolve problem no perfectly ba mom ye hade bi ye ni ne onini a ode beka onim de ntia tumi tie tumi ebibifo ya bibre mu ha ya wei se wuni sika wasemu emobɔ enunti ama emabunu no sabe obia target ene se kwan bia mefa so a mesu menya sika e wa atiasefo asase so no obenya enti ne maame kora ne se so kuno no odi gisika duro enya bia obenya kire se wanya saa na wanyere ne ho anya bia onya ne e wo community a wotimwo sabe eyeni nua bi ene se so de ne koye sacrificial lamb na wotumi nya bia obeye se ye ne yere empo ono ankasa ne ba ene se so de ne koye sa sacrificial lamb na ode beko akoye unim de ntia wa nyere ne ho a onya ne tumi tie tumi etie tumi na wo ne hwan se wo ba begina mikro sikani anim na wa ba beka wo wadwene ye fo nanso mane nyonko sikani ko gina nanim na de obeka ne kura no se bemfaso ni so sikani no nsam a wo ka ne kire ne nyonko sikani no sebe eye nkwase asem eye nsemfo nyansa bia nim enso obune se eye tumi ene kasa kire onu tumi momi ahwade bi ekura mu eskafo ede eno oyo sikani bia botaye ne se obenya ne nyonko sikani ba amana ware ne ba mienhwe o eye sikani bia botaye se sikani wo baba na ode bema kofia ye chene tenase e woda ni table ho oh invite him for a dinner e honi e ba bebusa wo ye hwan oseme ye nana Krobea aha kire wunji kakra Abraham nta aba ne me Abraham nta ye koko kuani edwa no odie you are no aye chill hey you come meet me upstairs shia me wosoro ho enye bibia no okoka kire no wosoro ho okoka kire ne say sakra chiwi ba bia akoshia ni free ya no fa ne kwa nanso the vice versa is the case manemra okay o ye hwan oh me ye nipa somasi nana Krobea ne me aha nana Krobea wo ye hwan oh ekurum ha nyina sikani a ono na sa adwa we nu odie eye ne ba ne me o se ah pia o papa ho te say oh me papa ho ye onu ai wadwe so be ware me ba no o se an ene mo nkeka mo ho na me ware no tumi tie tumi etie tumi na oni ma ro hu semu ewom de ewom nyina ne se ye wo pepa kuma bi ena ye de sa tumi no ahye so ene ye fresa pepa kuma no se sika enti obia prepe bre ni mo jani so obenya sa tumi ni bi se wanya sa tumi ni bi a ohu ne ho se waye mobbo e wo no ankasa ne manfu sa se mu ya make koso obia bia enunti amadwom bone aba ne mabrutrim ene ekwan bia wo befa so a obenya sa tumi no bi sa tumi krata no ya ye di tumi no nyina hyem na ye frɛ no sesika no kwan bi obefa so bia enya bi no obefa so enya bi enti ene amabone adoso enei amansemone adoso enei amade wonni bie na semo aye mobbo se wonni die wo bie sa tumi no bi enya asemo a tumi tie tumi nti ye betie no kane ansane abawo so se wanhwe yie kwani a ye befa so a ye besa atiatia kire se tumi bi akwa kasa kire tumi bi enti wo asabi wuni bi no wuni ne ensese wo kasa se wutie me na awie na se obi ni sa tumi ni bi no oba wani ma eya tie ne emu ne se onine na sebe die woni bi o wa adwene se sa adwene no eba sebe wo won totoye ene won hihye mu a ebeboa wo ade a mimichi ewo mi wiase ene se me ne wo kasa na bebie wa no akase me nkwala adwen ni baabia enkwada adwen ni baabia adwene bia ya adwene de wo fra ne se ye nkwada adwene no sa adwene no na ebia edi solution
eba to problem na eda board so no wa wu tie mi a wo bie eye tie die woni bie na nadwen no ebe boa wo ama ebi a wo haw bi ebi enso bi ebi amanye bi ya wo namuo no ebe yi wafrim eto da bi a ye budie woni bie sebe ne nchi akora se yesre jataba ne wo bie na nakro bie mi bie waduru ho na wo ye ego ordinance ebopru ni mu se bom ego pam ego eye hwania eye na nakro bio panoman ko memfie no enya kwa ya wone ne yire ne ma ete nsuo yase hoi say ai panoman ko we sred wo besre ensuo bia eye nchia keke ena papa jata besikani nko ba ba chia wo enti wo bie no ye fa wo nchia mpo se eye adesre osikani wa wo bie in the society die woni bie no o wa adwene eye tie na dwenkyere na wutie ebeboa ye wonwuma bebre wo kro yi mu a agu it is no more functioning ye wonwuma enwuma kakraka agugu onima de se wo ye dwuma ye ni na akotu adwuma wurafo adwuma wura ade we se ne ekwe de ye mfafa wo ne hwan mimi pebisika na ugina hen wadwuma ne begu ebegu me I'm very experienced was I ni bi ho ejoso krapa ya ejoso krapa me mo sa papa ni din no ton building materials eduru afibia no hia papa no no ofa gospel musicians e wo din bi te say damrekunom sabe woni ato nyom na nyankopon wo sra wo wonso e na no ofa wonom de wonom beye program krapa ya papa no ye Pentecost elder krapa ya sabe na wo bu sabe na dwuma ye forte se moa to me yi bet hook no de hook no e na ebu dwuma ye ni se nipa we se dwuma ye ni o wa adwen e betumi aboa na dwuma na mana koso no wo gidi ye se so koka sa asem no de kire no o wo sa krata ketwa no a nipa de tumi amanu nti wo gidi so obetie ontie o ene kohwe aban de nensa to ni nyuma no so nensa se ene na dan nyina ye de auction na abobo ho a ye ton ya ton bi ye guso ton de aka onim die ntia tie die woni bi adwen na die woni bi adwen no wotie na beboa wo afa wo tumi a nya tumi nko an ye tie obi wo hono wo sika sebe mesra meka wagimi obi wo sika pa woni fie nyansa wagini na sem bi obeka bi aye nkwase asem obi ni bi nanso de odoma nkoma de adom no ya adwene eye tie san krofo no na wutie woni a ohini MP honorable DC Asem mai adwuma wura bobo odia bobo na hima tie san krofo no wate na wutie wono mo a ebeboa wankasa ena wie Krobea masem ani asa hia bio ya ba besom eya ka be nana sima me da se muni adwuma me enche atiefo nyina bio tumi ewo krata kuma bi mu wonni bia wasem bobo nti asante kotoko se ohia ni hia ben a aya na wonya tiefo nyom na emi do Dr. Pabu na boy so here ni share beya nyatifo good nyatifo kra na nkenti sa asante kotoko se kwantintia ware wapao na nso ye ka sesikani no firi sirem de ne ma me se wonko aware na se mo aso na me se kwantintia ware de nka me nko na nso wo firi sirem asika woni nsam de oba no wonko ya hwa de asore fo ye bebo afore papa ida bia oba asore wona praso ndem ye be chama e ko yifira bontene woni tumi sika ne bi ni ho da bi akura yi ayesi fie wona twinwie nkonwa ebo apata ye bibia ye koya yi krata ne di ni so ye de wadwe nkyere ye dey woni tumi yeah sika ne bi ni ho na so ete da bia ye ntie wo mo na adwene no kuma bia ode ba no se de esi adwene kito bia nim no na adwene na obekire no nana ekire se ono so wonyansa woni tirim na so tumi ni na woni bintia krata ni na woni bintia hwe nana sto de bia tiro fie bia
akwam ti be betuma tu kwan akotena broche be sem fie du na o ma dawo woni obayi ne tie woni konsuo woni wofufuo woni sinioma woni ye bibia nanso ye hwa de o abroche ni ne de sidi ba ko bi beba maame ne be ka se me bayi de man sia na kama wu on ne hwemie bi oto ho ne o konsuo ma wo no oni tumi nanso to da bia ye nti wo mo good sa klata kuma na ya twere bibia gusu na ye de tumi a hyemu no minisika ni widi nkomwa se wo adwini we nyina na wo nyeye wati ase wo adwini we nyina na wo nyeye nanso bia na yokusika ni na nka ka sa asem kire na nko be fa sure if say we need to me atada bia ye ntie hiafo so medase eburo enu nti ene na wiei ye hia sebe ensisi wunua da bia metena fidie so a meka sa asem we se emabre wa beye ubenyina beto da se bo a obeduru ho emabre wa beye men kan chiro bia odi so so ye befu asufuru unyame na ankasa bejewo na wo na nanya 80 years 90 years 100 years wodidimu ko 200 years o sori a o se de sia tutunti mi na na ebefu maami ebefu wono ana eyami o ono me papa no sabi baabi a wadru ono na ye be bonsam ono na mama bra bon uru efise wunsu wunyini ba preko yo ka kire ne ba no ubenyina beto yeah enti da bia me ka kire wo emabre wa beye ebre eninse ebre eninse ebre nse ebre edi adane se woko science mu a me wo teacher ye Fred Bovi wo kire ye sa de we wo science bra ne wo sociology mu ka kire ye say time is not we you bro fubi static kire say it's not static but time is oba de on kai me sa bro fu we dey say na me ni ho Bovi ne kai me ni ho me refi o de atiefo mo mfa de saa o de matumi aka time is not static ne nkwa no mo mfa no saa oba de say no ni ho nti we de on kai me say obi so dai na obi ni ho say we de nka ni nyina sociology is equal to sociology matumi aka time is not static nkwa de ka obe kai sociology di mu e bia de me kai na bia nya na teacher kai I say here Bovi befu jai Edna de beba free or the baba ko sociology no on the sesi a wasi dwumadie yinti wa hyeda ko sociology no ni nemre die nyina abom ono pa yide de no wo de omo ye nke university Dabi wa ko sua hode na ka ho wo se enam yinti wa ko sua sociology abeka ho enti hyane nso ebre edi adane sa na mpesam kyerɛw ebre nyina faako edi adane ena na abraba ene ye hoahoawo papa sikadini nie ori awaka ukrom ho se kase ka papa nu owo sika nu oba behwe ase a obenya bi aka hwan na ewo enidaso obi sa papa we nko obehwe ase ni sika bebrebe hwan na nke wo enidaso obi sa nka abra minta sabe ne ba obetumi aba beyeye hwan ya wo de waka wo ba bi a wufire na nye why na we ni da so se nka betumi aduru de waduru enti se wuduru ba bi a waduru na ya kai de odon so ba ate kai awiai adofo ya besom papa nokre asa se tumi no ato nokre ewo kure mu tumi no se sika krata kuma na ye de tumi na hye no ato nokre ewo kuro mu enti nokre asa nano ena wono mu bomi muyi Nigeria fo ma ya num da bia ye kasa asem we de kire Ghana mpanyimfo wo mayimu se wono mu ntie na wono mu nhye ne nso the way a Nigeria fo inflow ba Ghana ha no eye too much ye kasa asem we kire Ghana mpanyimfo a sabe tumi ni nkura ye ni tumi ni bi enti hwe kasia na num ne keka no no te radio so no kansem ubetumi akasa but se duru ho a ubehu se se de nka kwase akro no tena radio so ka ye no ye fa de ye adwuma nkeboai
interior minister estati ade bi o jai no all of a sudden nobody knows the see yet Oma ni nam traffic mu no amusrese ye start free cry immigration for the car bus ni namu na ye fa wo mo all of a sudden bang interior minister won flas antimamu wonye MP wa so ase ha ya ekosi sai wo de abro no ani mpasua so hokora no mu gudodo no mo da ankosi hwe tumi antumi ankasa angire tumi saa paper ketwa no ebeto nioma munsantie Nigeria for when in the mu nano ejoso Nigeria for maya enkwada maya num empanyifo wom ya wonu mu ani afiri wonim de omo ye say wo your ba na wo ton ni oma wo dwom wo ye bema na wo ton ni oma wo dwom na Nigeria for ba ho a ya you very careful especially so omo do so if they are more than one be very careful why would you this cano won ye targeted woni ye targetew enti ye targetew de nkoma hyew o ze Ghana fo nso mo hu ye hwehwe animu na ye wo no ye nkwa na ye do ahoho sene manimi Ghana fo ye suba no ye do ahoho tan ye ne ankase ye hofo enti wo behwe no de pidgin yi oga na how you dey o see a day fine yi oga you are very sweet you are handsome beautiful be ma ne ho ofebro so no ye friend handsome beautiful no ma kasa de a kyerew na atima ye ode uneska ne wo ho wo betu anim ne awiawo we wo mo kokko wia bi e ba ye e no mo se dabi asem we ye mfa ma police ye de ye begie sika what is a bro insuo bro wa menka se bro pampamo kasa bro omo yem kofo ne ho aduma give me phone maker call my brother for Nigeria ne send this kan kofo ne be wi aye e free shop one the buy anza no mu ja o mamo se tumi no ye abuse sa paper ketwa na ye de tumi no ahyem no ye abuse sa tumi no a amanfo nso de tumi no nso hye wonsem e ba se de basabasa ye de eba Ghana interior minister defense any mo amohwe security so ne omano mo mamoni na ho mo amamoni an na ho a de eba no esoso de eba ne susu Nigeria ni tumi fini krom ibofo nsensem ye ma ne homni so yi no oti social media cancel fo enioma ebe infuriate youth no enioma ebe ma amafo buafu ne ete wo hwe san klofo we enso nka yo man mu a de wako Nigeria da eye busa no especially busa no about the Igbos Igbo for busa womo about the Igbos they will tell you sanko for we na ebe establish a kingdom of Ghana and we will take it to be very light ye di agro na ye di ko wura ha na ye de kwasha ha we are not serious to me sa paper ketwa na ye di to me no ahye bodo ekasa eya pebi yero hu pebi na emu mfa kwampa ne so na fa pesa to me ni bi na wunya bi a ebeboa ho eno akwaba ya eja what to say me pa cho me hoye nyame adumti good udi de say mawura me pa cho me de Joyce Mensa Joyce Mensa why crown and your friend Joyce Mensa obi David Joyce Mensa so on to gospel so again ya o ka say wo HIV ambassador bi anu yi ne ho to so wono so ne friend Joyce de obusia ni no na ne obusia ni no o te him ewura me pa cho me te bamprase fa de bamprase hey obo ba mi ka bamprase no wakame enye ho na Kofi Aje wo no simse for ye ni Kofi Aje for beef sa beef we adaho free tete simse for tama na ye commercial akra no ni ye ni Kofi Aje for beef sa beef we adaho free tete e da so da ho hwe simse ko for ade for ye de ho enti o te bampna se ene mechia sim school for emu teacher for enkwada amanya sims nyina mechia mo ma mfa kwanya we so da menchia Kofi Aje for nso saa we are no movie for mechia omo saa se me de saa ka ho ndi Kofi Aje secondary for mo nso mechia mo saa why mechia mo saa okay ho anso na afiri
Iba cho Dabi. Ufri he. Ifri he. Meduma hwa. So ni mpotamo hwa na ate kwa abiri mu a. Good. Joyce, awie asem ben ene de we free bampana se edo abayedim ha. Nyabotre hyase chirem na meni mabedwafo ni matiefo nyina ante ase yie. De ene de waba. Bedwafo me damas. Nyame hyiram. De dima bahaye. Meni be me bi atena. Mfinhia ekwa aduasani. Na emu nsam die bibiri. Na kakra bi na mete ho. Kakra meka eni se eye japade wo bampranse. Isi dan eho na ne etie eboye mbra. Ti o ma no mo ewo ho die wo munim bra niku bampranse die onye ho. Ai. Okay. Bampranse sa ne friend bra niku. Aha. Ena abrabo no ebo na edie kupie techiman. Enti techiman nimu ena onni di ka akọ e na obefa me ko e. Ti eho nso ye kosto. Ewo techiman ho. Ewo techiman na eho kosto ne efre ne Yesu dia. Eni techiman udru o ka se Yesu dia bia nim. Okay. Ti abrabo na ebo na kosto nimu okofa eniema bi enam bi na nam na spy ema yeboka yeboka ni mu no emu a na mehu se enkrofo bi ba ifie etim ahomachi no mabebopum ewo techiman ho enti da kro na mbisans na brei na no obae na so obae na ade osu na sembi no ne mebekai na me de mi jai ti da foforo no wasan ba obae na mi kuru ni ho na mbisans se bra eno a obae na no obae ni nyina so ma mi hu asem kuru nti a obae no si ukunu ba no obisa no nipa na otaba mu fie otaba ho odo na obusa na wo kasa asem yi biatro okay na am si okay se mi kunu ba ni mebusa na asem ba e ma me ho ena afi onu ame de pem ne sa no wantimi anko na obae na osi asem e ho ne se ukunu beje ebosia wo kasman rural bank e wo techiman fo di omuni ena msisa neskan ayaka eno na ma de bia me ba ena msi ena emekura so nkan kirem na no oba ha kura me bisa na wo se wo na wo ntemasem ti wan kan kirem enti mi kunu na ba na mi bisa ne se ibra na no oba na so san bai no oba ye no edi asem pa na wo ne ntem oso nya asem bia na msimi bisa no wo se wa beje bosia ama bosia na yeka ansa na mi kunu be wa ye ni mu aka kire me se ai okwaje bosia wo mhwe na odi kofa enam begu ehonum no ena ayeka nti yedan ye si ni kuma se ansa na ye kọ techiman no eno no odi guarantee nti e ban sa na bangefo no pese omoton dan no oso omso koton ombebo ndonkomi nti hono na obefre me ne me matnase aka kire se efie no odi kwa guarantee o kwaje bosian de minim ho hwe mene me mai nim ho hwe ne ba aka de ene o kye tenase e ka kire so the fie ne ko guarantee besiano okay ai nim hwe enti e ba ne sa no ene e ma de ni sun ene mi sun pa nso na nya koba eja abrabo oba edu baabi abehwe ase baabi a no wasore tim de manfa anyasem emma epren so ene eja okoton fie no odi bi kotua aka no wa beton bampna si fie no edi akwa kotua bank ka no okay oton ya otua ye kakra kai na ya to asase bi wo ene edi ebi sha ase se ye to e wo techiman ho
ɛna agya yɛtoyɛ ɛna ɛyɛ duru rental enti menene wɔ hɔ abrabom na saa tam abrabo ne mu ayɛ den ɛne na meton abeli yɛtetachiman free cold store na bɛyɛ abeli tɔn yɛabɛtena fie bɛɛma nyɛ dwuma na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔbaa mekeka me ho nti me de yɛ abeli tɔn na mesan yɛ so ya milk ɛna mesan akye atwom mɔka ho nti ɛduru awia na mede nam schools na ɛgya kakra ɛwɔ hɔ mene wɔ hɔ ntɔkwa baa yɛ ntama mi kunu ɛne me asɛm kakraa bi ho ne me ntɔkwa ano dendende ɛne obi aboafo obi atene baabi nti metem baabi a mehwɛ ne me nua wo ya frɛ me sister na wɔ he ɛna so me wɔ takyima me wɔ fie ɔse wokuna frɛ sɛ wabɔdam ɔse woninam kurom hɔ wayɛ krakrakra wo so mu anyɛ yi ɛnam sɛ me mabɔdam ɛne sɛ mabɔdam nam sɛ saa na wafrɛ yɛ aka kyerɛ ɛnam sɛ ɛneɛ fei na baako asan afrɛ wɔn so the same thing wɔka ɛnam kɔ bisa sɛ ɛgya niko wo na wafrɛ me nua mo sɛ mabɔdam timi no wɔ ha sɛ mabɔdam fina kasa na san hyase manhu ye picture ye wale etwitwa ye nyina na be man asesa ne nyina na otwegya atom wa bodam ni mo man twegya antom ono no mo dam no akotwegya ato ma ware pictures bo etwitwa picture bi a me ne twa me ne ewo ho bia odigya atom oi tia ye na me ye na na chese wo mpemani mahwe bia wo twagya to me no mienu picture bia mu de na kyerɛ aware no sɛ wo gu no na me nim ti hɔ no ɛna afei fridge a meton mu abere no wɔso ne toye me mabere free fridge fe niema papa yi osesa ne niema nyina ɛna me so me hyɛ ase sɛ me so me boa me niema egu na me so boa me niema no gu na me yɛ sɛ abere ne de me yi akɔton na me de ne fridge aman fridge ne de omfa na me yi abere na me kɔton ti e ba nsa na kyerɛ asetena ne me teno na nyɛ na me sisa ade a me be me kurum beba wonchi na sɛ opemi a obeba na eja me be me kurum ti e ba na me bebo abusua mane sese na ato me abusua frɛ no edi kan no so homa me abusua tu nipa kan me ho me ekɔ maame ho kɔ o maame we hwan overseas ene ekɔ kan na afɛ die o maame frɛ no no bai ene abusua yetena ase ene ekeka ya antentam ne san de hyɛ da foforo ene san tena so antentam ti ya tena so mprensa ya ye ka de ma waresem ya waresem no okay nti antentam na de ben sɛ ye busua nso mu hu aware de siesie ti bisa me sɛ ya sɛ ukunu asisese onware ubiem na won so wogi tum sɛ ana sɛ wonyintu nam so me de me kunu no nti so ono nso agya me de me kunu no bisa ono nso o se onu de wontimi ntoa so bi na agya busua ne yense so wontimi ntoa so bi mu dia ene wonsum me abusua ne kan ene yesa me kwatena hwen se akonhoma beba sa akonhoma mani se mdisi ene abusua no ebisa ne se ene yesa no odi besum me wanka so mbisa me na nsum se magin 3 billion o ka so obagine say 3 billion ena omuse omokwaba afi ene busumi ya yewum ya ihun wo mu bi ebe pem sabri ena me se woke se na no na mfren se wontimi nsum mi one de ye japade wotachiman yenton na memfa me de anya dwuma ese me kwaji obi material odwum na maso akwachima sane menyame ma no aduane
me say me 50 years nye de bia na metimi akọ echima me friend ne kan che nye mi minti no wo ba beton ni fie nye mi minti en wo ba beton ni fie na brad ko na cancer ai won the cancer me am Nicholas ko champon on the cancer nye mi minti no wo beton ni fie tama obo bange kano ana me so abedenti ema yedidi no die ene anye wanka saa asem no ankyere me ne ba se oso wagya me ne de ye woya nton nam so nya bi mfanye madwuma ndie wo se nya mi minti ene wo ba beton ni fi tie bedwafo ne na awie yi ena me se me de ba me ka obi a mesusu ho akyere ne se wone ne nkase bi omfre ne kora omfa na me se saa de me de ba bedam na masim nyine sese ya ye ken Nicholas kokwe champon ke fan wo ibacho techimai oda so techimai ibacho wo ye adwuma ben sese ho ise ne de o ye ball adwuma o division 2 obobo o team e wo techimai yo yeah no an wo ye no ye e wo ho okay oni ono ne nabusua na ahia e na momode asem ato nanim sebe ye besre so ana ye nsre so ono na dia wadija ye ba afinie na wono mo meka afi enfie mienu nie dia na won so ni wabusua amasa pini akọ ono nso ni nabusua ho bio asem no me braba kuna ne die ni mu ena na eja ye ntutuye brabo edi nya me mfa ne krensi ena owu a ompa de pa owu be fa no te ba ne sa ne die ebusua no enka bibia enkyere omo no ono na me ne ni di nkomo ofon so se ya nka ono bepene nanka de wo ye ntem ya ton na eja asumdua ba ena onso mpenisa enti na medi abeda mu enti onsan kwa abusua ne ko bi se bia asem a yede to mu anim emfie mienu nie yente hwi mfiri mano onko ho bio abusua ne bia hanso onko ho bio uni odi anim ne wu yede onko ho bio okay onne wo masai nene wo memienu na wo udi nkan wo bi dada ansa na na wade onne bono wa wo meni ne ma no mienu na no ono nso wo ma ibacho David ono nso ni ma okay me enhwe ede na beka ba ma a wone oyerete se ye nyina ye tutu ya da fie so ne akwa ntuom na ba ma be frɛ fie aka kire busua se me ma bodam wa kantuom wo de ni besie ama abasa ibacho no die yeso no a ene betu ne trudo aka ade akasakasa no ba no ntem no de na woyo enti a wo so ye bodam ni ibacho me kura minim de na me ye wo sese de mo ne oma bide wo boro no aha me kana se saa no aka na wo se ne de mo ne oma wo pena bo me say hwe wo de abo peno ipacho de wona mo awudi na tem ipacho de okay de ne kofa akasakasa ba wo den tem de kofa akasakasa ba ye ya me mama sim ya ho no kofa baby ena akasakasa eno kura anya ho asem na me ne ka me ye ba yie wo kumase ha no nso be ayie wa na yi wo mimi fie na mimi di ka ba nti akire no ne me ba panyin ne bae kumase ha ti mba panyin de osan koi to no koi no ofra mi se ma me ne da akora ba kumase ande ma ba techima na da de oda su kumase na me ka se o papa wa ha ne nti wo bae on frɛ mi nti mi de ye na yesu wo baby a ono nso ne o maame mu fie nchen papa no nso ni mbom nti ba sa memenda me ko ya papa no ti mi duru baby o wona m se ne mi yure fie ho na makwa akohwe so ho ampa ti mi wura ho no ho na m se
eja nti waba no wan frɛ me kakra de ana ye wie fie kura sanka wo ba ye kura sanka ba ba chia eja wankasa wanka hwe ankyere me ti free hanum ekoye no na me ne ka se asem bia wo yentem entena sini sisi o kan sa e ba jo nti asema ebe free na no anse sa wo se me mpna ne asemesi na mso se nye hu no ho asem na meka mesi asem bia wo yentem ye hwe ni sisi mumienu ai afi no wa frɛ sa ba akro no se me yire se me mpna eno anam se bema me no na edi nkomo na de na akofre obi sese ene ofre oba no na yire se me o me mpna no ena se ti ba sa eno ne kopeja sa entokwa ne bae na yo ba wani nso no ana se kaso obi ani nso ni kuna wote ase e pacho meti ase pa sa na ade yo no o mana sumdue woni fie me o ye ne stress o nye ne peace mi nim de na me kura mabusuafo kura no da etina se ani ye kan asem ni fie boys kura nsem ano no wakekenti no mu ye o madwense nkombebo no fi se ne wo kan nya mentisa misuban misuban na yankoye chi o ko so na yeden na ehye esika no eno na meka se obi de nam bre no ne nam na spy nam na spy ho ne mahwe ase eno no sata ma na ko store ne wo ho de no ha oni ho ana ho nso ne ha wo ho ipa che ho de no ha bi eni ho okay nam wo mu fie dada wo ba mpana se ipa che enti oton de da wo ne ntem no tua bank ka no ho na sansensem we nyina acha ase sanity okay na da na wo free tachi my ho no wan kan kire nse kwakwe menu nyina na beje tachi mi asase ye fie wo kumase ye koton ye ene ye di bi ba be hyehye sa da we enti se me kode ya fa me chefe wo mame na me nko na oja ho bai ne ho no se ho na awade ni nyenwuye sa atam ni de na ntokwa na aba ena me na mnim se bi abo na adwun process e wo pesu oja me ntina no ye sa na sese si awade ni nwui ana wunnim se nwui ono ato na nim tuo mabusuafo ho no na busuani wo ho o se wontimi ntoa so bi aha oye wo ho ade oye me ho ade abusua je utiri nse free ne ho eba cho an eni yesa awade ni nwui ana wonso hunu ne ho se hunu ho se ono abie na no aka sa asem ne de awade ne gu ana se be ma wo so odo okura na ade ne na wo so wonno okura ono wo sesa ne niema na mso ma sesa me de nanso awade se ye ye ken wo onfa nsa bia nkoma ne so agya awade meboa se ye ken emu ade esese wo hwo kire se wo de agya okwan no wonyoy ntuma awade na gu ana ase da so te ase Joyce ifacho ene daso ho daso ho agise etumi yesa amamre no sanu bia ade no mamintia die bi oda so pewuku no sisi a wote heya wabai oda so pe wade aka kire ye ifacho debi ndi okay ebra wo sisa wo nioma pie free wa ware fie free tachi ban ba kumase no be ma na bai se bia mene me yire neti wa kwantuom wasesa ne nioma afri me nchen me behwe abusua se wo ha otusa na mo no wanye bida abusua no kura e frɛ no so omba ne botaye ne sen ende na minim sa ha kakrai amamre kwa so oba de achi ame fami be wura de Krobea Asante kotoko eka wa hafa mame sa de we emema bebre ye homfom so ya onum nim amamre ni amane enti enei o man hwe ya ye betwe wo no mo abo so muntie oba
wakotua ne tiri ade me medinki aka na no wa fidie yi so se abusua moje papa de je maame de na moje akonta gisi kwan de na wuwi a wo sen ba be ka se abusua de no sa de na nyama mre munyai de mo ye no na mo ya se no na anu ya krachi bi amane bu afu emo se ge ne kro na ho nware ne bio afege yi sugune maame ne papa so sa de na ne papa akọ frɛ boy no akọ ka kire on na abusua sa aka na abusua de ye nya ne saa wode mimi dimi nua adwiri kwama aware ye wo papa fam ye wo maame fam papa woje a eno na wonso ni wabusua mo che untumi fa badwafo nyankura ye che ne oma wo abadwafo nko ayo ye nye no eye oba ne ne kunu de ye be decide ni akase eto de bia ha de owo bie kura pa obeche iPhone de wo bie pa wobeto tonneoma ewo di ye titire di acheche abadwafo nyina sabe enka atete me na na pen so bra na enkomo wo ba be ware me maame amre ntaa manches ena yaji na nkonta de ye cheche manches de ma abadwafo amamre na afedi yira yetumi cheki hoda ebi wo ho abo ni aye plastic picture ni ade ato ho bi wo ho cap se di afedi mo pesa mu ba be gina so ede no nso ba be wura mu se gaje maame fam papa fam entoma mpaboa nom ne ade ni nyina side and side an kontafo de yaje awie ni asa aka de ato so se aka abusua de ye nyane sa enya mamre okay enti obo se be manua be fa ba ya no waya mamre ni amane kire se ye ne yira wode na konifie in this case obo wa kwantuum ena be ma wuni fie waba na wahunu se oyiri ni na wari fie amamre kwan so de na wo be ma ne se so ye fa ye kusku ansa akra me da se se ekoba ne sa se woni oba tukwan obeji ni frabusua ho obai onni ho a de wo se woye ene se ukọ na ukọ hwehwe no ne se wanhunu a de woye ne se obekọ oba na abusua ho na wakọ bo mama de ana wakọ bisa wo mo se akosia nyanyambia akosia na se ama waba fie ana ho enom bebusa se ebia waba fie ana wa ma fie na mo bisa se na dai eno na ho be kire se o ye nyina na e fie me kwa afuom baaye na onni fie ma hwehwe no a na mi se ebia waba fie enti aba ne saa na bebo abusua na mane a honom na abusua no se yomu hunu a ombeka kire se ene kohwehwe no bra yehu na se yehu no di kohwehwe no ana se ye nyina hono kuso abusua mafiafo no ebi kura no abafie ba obetumi ahyeda aka kire ze yehu no enti se yehu na ne aka kire ze de kohwehwe ne breye efiri se abusua ne de omunim se wabeje wo mo de hye no ede ne kọ enti wo mo de hye no wo ho enti kopem se wonso ne nsamfa ne mre wo mo no de omugusu a hwehwe no afiri wo ho enti se di afe emfie mienu na wuhu no kra no aso omo hwehwe na afiri ho kopem se bia ye behunu se bia bibibone asi ana se enipa no aha ane wo kopem se omuhu no omu nyae kopem se wode wo mo de hye bebre wo mo enti se waba akọ nifie ekọ na ohunu a also akọ hwe no empo okra wo se magaya wade me ekọ fie mpo a wo se wo be man still wo tsa tiso ebe fie behwe sampa okra me se wo ba na me behwe se wabedura ehọ na abedura amane a ode bebo wo mo no wo mo be ka kire wo na nso waka wo de a kire no na afi de wo hunu sampa awade no afi de oba ne so wo nwale bio disabusuafo ni tunufo na so wo so wo mpene de a ne abusuafo ne momfa mo ade na ode wo mo ade ama wo mo na nye se oba na wuhunu a eno ano no ana wa kraw se meja awade enti okọ na nso so watena ase da bi also ode ama amane ebebo abusua no meda se wo ho saadie Joyce Nicholas Kokwe Champon oye bi ana me pacho de bi wa nye bi nanye dien pa pote na waba ya wotiwe na wode aye ni ntie ma ne yes ade no
Nipa cho me de minim adekro pam de ye no so be busua ni mu no busua bisan se aware yegu nkuro nti omo me charge asama o kan se mimu ade na busua se omu ade a kirem oyese nti no omu ade enso a wantumi ankirem nti mimi kura meti sesi ye minim ade kura me na nawu mu no bibi ankoka papa enye grade wo ye ware ye kwa 30 years ni na wo obi emi ni watena me ho wa fa me amre mabusuafo wa me bo me charge bia me kura me fa charge bia nko mabusua mu da ka we yesi obi ante ma ware se me mabusua mu da sese die ni hia unti a waba na Krobea de na bedwafo ani gun me pa me cho de me bae de ntia ma me bae ni se aware an egu 2 years ni oso onware ontumi nware me piem ene ye japade e wa ha waton e de atuaka de ka ye nso ye de sibi wotachiman enti ye de sibi wie ye no sese aware na gu yankoton saade no na me so menya bi mfa enya adwuma na me so menya bi enidi ene wo se enya mimi nti no wo ba beton na sa ni fie enti enu nti na me de abeda mo eja se mo moame na se baby amra ne wo no ni mfanto okay atiefo Joyce Mensa ena ewo benim hai samanfo piefie de na asemwa ode aba yanim ha ena waboni tufua na ode akire munyi eneteran osei esiama mehu osu Otec FM abedwafo mechiachia mo yebomo abaso enimu adwuma pa mo yo wate Amsterdam ena yewo ena yehwemo Sami GH ena osana na Krobea mechiachia wo yankopon hirawo omo no abedwafo nyina ntintim kirese ye kamo ho ena wiei mere boaten ena osi akra Krobea wasada aman ena menso mewo nanana mehwemo Rashida Mohammed ena osi akra memwadwo ejina baabi awowo memwakwa abanso ena wiei ye sane mu ahia bio yankopon nya mo kese mere boaten ena osi ye nana ya Krobea Asante mihia wa homa fama me wate na me ni uni nkobobi me sori a me de bema wo why na owo suidie watumi anya ne medi nkobo why akra me hwa wo brami abusua kuruwa wo na mudwumadie die mane danso ne se adusua ne adekire wo nana yankopon hira mo pa wate sene ye mo ba mo kire ye nkwampa no e ma ye nso ye ne je ene Francis Ajay mehu se Franad Plus Enterprise for monso mu frikejetia mo aba bedu osana na piao ena wie yenso ye wa ha ya yenso ye hwe wonne wabedwafo Mami Brago wasi akra na ukru mechiachia mo Marrakesh nso yikro Marrakesh yo Mami Brago ewo eastern ana western ewo region bay ya mente Marrakesh da ana ye mpesua bi a wo so ya na wa mehu ensem ha resa de we ekoso ewa abrabo na ye bo no ho hwe ye wo nipa bi a etumi fa nipa bi e waste nipa no especially emema ye ne taye saade no ye waste ma for no reason yes emema meka ho bi me ye bema ye waste ma for no reason hwe bema baifo ene bema wono ankasa na dwene mu no onim se saage ewe memfa ne nkosi hwe enso so obi ba saage ne ho a na nakoma sorry oye bema baifo baibo nsam no bema baibo nsam no o waste oba no kwa ye wo bi a wono wanware wo ene obetumi ne watwempena ebia emfie duasa ne akire wonatiko ha ni tiri no akiri ha no eda ho pa pefe se
gay we me mfa ne nkosi hwe na dwene nyina no o we still we ye bembo nsam ekoso o ma enye bembo nsam no he wotumi hu no aka kire maame me am tiwe ma ware but manager ho besem no twempna besem no tena unya bema na se bema no so obeware wa tiase na ko onya bembo nsam onu onya bembo nsam onya bembo onya na dwe so obe waste your time what tiase awadiem yetumi ko ware bi pa ne abegye no de na ba betena ho say ye yiri o enso wo yadwum ne yati kwa ankasa do na kwabra ne tumi yo ba akosia no aka me yire me mpano ne kroma ya nya sofo ya wo ye bishop muya ama na anko se ne yire anka nkire ne ono ne mpna sebe ono ne yire kura da na ninye na ne yire sebe menka se bodin so obetumi ne yire da ma sebe ne ho aba ache so akọ picture obi adim nye sofo ankasa ne kansa asebu kroma we eye waste ebinie emfinhia duasa still counting ye kan amamra kwaso awade we nwui enti wagye maami we yesi ho waste no say 50 years 50 years ujiri se jata be kwa akofo maami wamfa 50 years ompa abro waba ko fitwesi ye nya no akofa ketesi ai ompa 50 ompa enti ye wa waste no so wo hwe maami se de o de afa ne to so na tie for mehwe no se ne maami ti hoi pa ho I'm trying to calculate and imagine in my head time anu wo be 20 sinimu no I'm trying to imagine time na maami otimanim hai owo be 20 simu maami 50 years on so be kala pay kitano be kala enti we ni 20 simu no ya woni be ma ni hia ye sa time no net say wo hwe na ehwe o de mmehwe no mmehwe nse sa asemo ya make me boa na wo hwe na ehwe na nso sese ye ya ye ka say ya waste no 30 years ya waste no sa ni wiasete ye hepa pras pavi prasmos wo honti ya de wo waste kire say ye mrantie na ekwa ebekobi nkokora na ekwa ebekobi kire say wo waste ye ni a waste no doctor ma hwehwiminika ana ye mpabwa da mtono o just on cry friend mpabwa ne say ye mrantie de pa converse ni bia na jata ba ka mi ja kwa mi refi de na no mtono o just na am de kire on ye friend say odon so nka mpabwa no mpabwa de gum kai enubi doctor enubi wow ana ma hwehwe no era me share me che share me bo life era me bo club tea na unim ma nka ne corner anto so say yo era mbiegu so say wow ti mako pake o baby sena me ye me round so bi ahwe nioma bi papa bi say no kura free nkran na abekuma si o na wo hu mi videos ni ade ni bi afi wo hu me no wo abegina me nchen please are you na Krobea Menfino. Say, please, I want to say something. Just allow me. Can I please take off your? Now say, hey, don't go there. Mekasa I don't say ourselves no. What is you? Oh, that day no akwa no sete pa. Yeah, akwa no fa kani nyina. Wow. I'm so okay. She should be wo hono mo aya na no so hunya. Wo was ye na no why abrantie pa na I'm say yes. So wonna mu wiase now de hu gigye na wunya nu papa no mo a enkokora ekwa ukobi ekọ emrante ekwa ukobi ekọ ti meda bia meka hepa plus pavi plus mo so ho asem de kire di pa enipa mfa na woni manu ni kire se eye wapomuden no ena madwene ho enda wiai hepa plus pavi plasmos sen romiensa wi fashe ye well be mayen doctor Nana me dasi na answer na crowd no
adanse be num bi wo ha bebre omo da boldin specific. Wow. Yes, omo frɛ boldin obi mo ye voice note de ba boldin wom na these are dances so ano den. Wow. Obi ho akoma yare ne diabetes, obi ho infections ena na etete no, obi ho a ne yafunu yade, obi dware a ne ho na keka no we mu nyina no boldin eto mo dance ne so. Wow. It tells you say wadwuma na wo ye no. Sure. Nyankopon hyira wo. Amu. Na se de ye hwe ye ho na yenko waste no. Esese ye nipadua ne mom na beboa yen. Sure. Na nipadua ne betumi aboa yen a gisi ye nso ye welen say ye pese nipadua no boa yen. Yeah. Enti Hepa Plus Pavi Plasmos no de eye nyina ne se eboa wo nipadua no na nipadua no mom aboa wo. Powerful. Enti anwanwade ene adansi a ebe nyina no ye se eduo no boa nipadua na yentumi play ostrich. Se ye de ti hye ntaban mu se de yenhunu de ekoso wiase. Na yenuane a ye die no oha wo. Yeah. Se wo de wundi srade na anwaduane se wundi asikyire se wundi milk no wo de wo se wadwan onam kra wo nwe no vegetables ne de wudi from farm na ankaza so ya di no na ye de yemfa no nya nso a yedua o galamsey site ene de abakama de yendua o galamsey site so a cabbage ne carrot ne ade nsufi ni abogu so mercury nom ni ade ni namus eniti yen to me pretend say or how be any system nim enunti na me sere say Hepa Plus Pavi Plasmos ne nom no enya se uti o yenti ene se ukopenom na obi di adansa se dok waduro ne de se me nom aboa me pa na me jai tumbe bosome miensan konan a na me ho ye me basabasa ansamasan konom sisi e pese ye cancel sa de no na yentwen hu se ye yare anope na me ye some analysis bi so was smartphone and you don't need to be obi a ye medical student and our health related program ukra phone a o de hwe liver brabo no ne functions na no kwasem ne se obrabo ne se na dwuma nyina ye fa no se 100 a emu adu okron 90 ebetumi asizi ne function na aka 10 na 10 na ebeka no uti nyo ya oyafunu nyo ya ohunye hye obeye okay te se de ohwe nseye in fact bibia no ebe kire se oyare obi betumi work about normally with 10% of ne brabo ne se yadwuma no onyarefo ni bi no we no onyare o no ya no obetwa mu awo eno ne ka bibi kire se entwen ko hu se me yam wo me dware a me ho keka me na ansan me to ase twetwe me ansan na wakonom Hepa Plus waduro ni yo me nom ye me ho ye mbasabasa nyina ejai entwen no ho na no kwasem ne se ye gusu kasa yi obi anum nsuo sisi ohun so se nsuo de nsukom de me anamenom ondwen hu niam bia nsuo ne ye ma no because oni ohaunti ohunu nsuo ne so mfaso obi kura adwen ko so se ye kasa na koma abo but obi o wakoma yare ne de ohun se na koma eboa no sa na Hepa Plus Pavi Plasmos entwen hu se yare wo ho ne wano mehu se eboa o num no bra ohaumpo ne ho. Okay. Nti say kai obofo omranti do na hoden wo. Na o twema dabone na ba oyafunu yo ya ansa dabi. Yenuane no ya nhwe yi a yare a ekeka ba no. Ano be din. Yeah. Nti ene me mafam dia meye e dia bo man ne kekere ne say o program time akanyina no. Eye me bre no. So be ma me kwan a yemfa nche eduro ni bi ma watiefo. Momentum capsules and they are very convenient. Okay. Obetumi di anante akoba bia pese okobia. Me kwa capsules no mo say ho ye den, ho ye den. Yeah. Na de ho ye den kura se untumi fa nche o. Se dollar ho ye den na obi e de ma o. Dollar eche untumi. Ko black market na ho ye den abe hu boom de be ma. You ye the capsules now say ho ye den na eche o. Se open nsu a e the same as capsules. Open capsules e the same as nsu. Ene de me ma wa wuti o take akwanya. Hepa Plus to pay. Pavi to pay Plasmos to pay. Na hunu say ene ye ka Hepa Plus a ye Hepa Plus a Pavi ne Plasmos ka ho ene ye complete Hepa Plus. Kwame Nkrumah kan bi o say independence no meaningless. This ya linking up with the total liberation no. Sure. Africa continent ni nyina atumi anya. Sure. Nti say African to me liberated a eti unya Pavi ene Plasmos enka Hepa Plus ho a na celebration ne nko ye complete. Anything yesre ene de Hepa Plus
pavi ɛna plasmos na mrada ho wa wanya bi ɛwɔ Otec hanoma na any platform a ye chede ama o man da menfre okay ye pese bi ye onye bi dano ma onu zo fi na won so a wato bia wo bi obetumi agye na wo de ache obi yes ne nyina ye liberated simple sure sese ya me ne wo ka sei adofo akwanya no aba amaunde no na number se me mo ikura wo aha so abrenke kura agyinagyina but ma me mo na ono mo a etie enso enya for fairness sake me pa mo chaw number me de fa no eye 05 memfrɛ me wo frɛ me si me de ne so a memfa eye 050 52 24 944 and 050 52 25 578 numbers 2 we the obe frame me bia no me fawo ofrefo a waba so din de say na aka se free hey edi amponsa wo amponsa me ka CPC Pentecost Patron da ho wo ka ke da dem ho na mo okay CPC okay di enti na apesa mencha o hepa plus pavi plus mos no bi me pa wo me frewa da ni hiya bi no na me na ya me ya emle bi na mo chebu Otec ho na da di ya da da ni ya bi bi me frewa da e ho na ma ya me ya na mi pe bi wa da wo ma wedding fie say na bin ti adi efianson wimfie ne kura anti soma miensa ni nyina ama che obi abia bra beje why bra beje ma che ami hello ya fra wo say na aka se free hey na me do man ka so wani Mr. Jebi Mr. Jebi woni asi we di ani o hia bi sani aye ndie me enche ni bi kire me di enti na me enche obi udi wa aka na me enti wa aka na say papa branga say papa o papa ye me ma no boy pa na me ko juma na unje e na bo ma ble oni esi no wonwene ho ememe ebua mo no eno ho na wo dwene ko jebi na wana kai mate wudi ekotume enema chaw me ensa ni nyina bi English wo Mr. Jebi ne ma no Mr. Jebi and his sons okay udi de say na aka say free hey eje usuni wo na se wo sa adanse bojo sango eja usudi enti na apesa na wiei me chaw me ensa ni nyina bi ka kira bi na mentie esi mi dai etimi nyane mi ode tumi ya dai etimi nyane mi nyane ebe nyane mi papa enti weye ye ka ni say ye jebie wono mu a eka eda ho edura homache a wo ma entumi nyane wo mo no di asem na be ka kire wo mo aso me ka kire wo te obi a mo na no nya eduro bi da te wo da te kura o ma te be nyane o mate eburu macha me yensa ni nyina bi beje wate na enkoso anyane o ma onzu nya wa hoto hello we need say na aka say free hey Feli buru a me ka se fi tafunsi ayeso na liwa bruwa di entina o pese na me cha o me yensa ni nyina bi yo fishing ni tuma be busumi ni na otibia iwie san anka mi pokrum ha the malaria brua the bote pa never and so me yiri situ utem se unu ya and don't know said there in wow so the cream sile busumi with the complaint and you me no ka se bit the cable so and run at the second wow the video of my me think meeting there we say busumi na what be am consume train you know
ɛsɛ bitumi nya packet no nyɛ ɔsɛ so deɛ na bibi hyɛ me baage na baabi a mekɔkyerɛm sɛ adu agyi market no mu de piao debate no wawi ni bra bɛgye miɛnsa no nyinaa bi akora na nso fight ball ho ban ɔse danko ɔba Ghana ha deɛ ɔbatew paa yɛ malaria nanso ne yere ɛkamfo maa no sɛ wɔni saa haw no wɔte aseɛ debate one come for yours wani o na aka sɛ firi hen hello yɛfrɛ wo sɛ na aka sɛ firi hen yawdeɛ yawdofoɔ deɛ nti na apɛ sɛ menkyɛw miɛnsa no nyinaa bi na ka kyerɛ me na mentie nana jami mo bi ni nyum bi da be se de wudi mo adanse be se me se tira bi se be bo am nkira mama so na wiai wasɛm a wakan ɛyɛ challenge ɛna wa challenge me nso me challenge wo sɛ ma kyɛw miɛnsa no nyinaa bi bra bɛgye next time wo bɛfra ka ho asɛm wate media challenge say deɛ wo de me kɔ hepa plus ho a ya na me filipa ko deɛ baby a bediu wo ne me kɔ hepa plus ho challenge a deɛ baby a bediu ho na ka say na ka say free hen hello yes sir hello can you central market ya frau say aja mankwa central market deɛ nti na sɛ me kyɛw hepa plus me yenza ni nyina bi na minum bi pa na minyo baby so anya so na bomb ri kotu ma no taji o kan ho we di ada se ne nana me ntimi nyina utimi na so to no ti so ko ba tore timi be e na de extra da ka kan bi se abo me no busia na ma me mama me ensani bi we wo kwa wo memfa fama onua ba no wate fama onua ba no mati ebru wo o ka se free he wada me ebru ye fra o sei na namba je fe Mohammed Ibrahim o ka sa we he me ka se free bo ho achina o te hausa kasa me ntene papa o ya die ni me banani oh why are there bana kra de mepe fa bana kasa kan de nti esese me chaw me yensa ni nyina bi ka kire me eja kwa me te kasa no nti kan eja kwa me be kire mu de ni ko no mporo de wona yenyi dogo di do sana abono na do stock no menne nku de director Halifi etrema fo do rambe fitorfi di oka ya no fabra twi mu na mentie temi ana no ahohye wo ela mkoto ahohye no eno ne arefi no okay wana no wo ho okay toaso toaso mi tonu mo ye mi hu fi bio era mi sono ya dia ene se beta da mu jama mi sheda niska no ko 220 no ama intimi ina mo fra ya mi se fra se mi ti wa fra na man sa kabia okay eye mi ensa no ma chew ni mi ensa nyina bi bra na beje wate beje ohu biemu no banamu eno ne arefi no jai dia mete no na meka arefi no kire se di refi ohu bio o ya me last caller ye fro se na aka se free he me pa cho me ka se class for mambo o did say me pa cho your friend Miriam dia Emilia apreku askorbanko die nti na apesa mencha o miensa ni nyina bi Emilia dade me ka cho me num bida na me tie me da ona me tie me cho asem me ni supri me won so wa challenge me bra beje miensa ni nyina bi wate beje adofo me mfa bio modama mo mfa ncheme cause the dear doctor afei se bibi nie na yente ase a yenim se nwei de baabi e befa wo Ghana ha bia ye benya bi na mum se yepese ye frewa ma yen wa wo namba na me da sepa na me number si so nyame adome no ane wonuro ne ho enti se bibi nti kra no wantumi amfa de me bobo na amane hawo okay ko drugstore bi e ben wo okwa o se o pe hepa plus ne miensa ni nyina bi mesre otie ni yo enuo no yanum bom etuo kura ka se etuo mu osum no nana etuo nya chiginafo a na eto
Yeah. Inti Hepa Plus Pavi Plasmos no ye nom Pavi Plasmos eka Hepa Plus no ho. Okay. Inti wo kwa so me pe Hepa Plus miensa ni nyina bi. Na je na ode no nom. Good. Na me ma yare kra anya ode nti a wo nom. O nom for wa ho ode nti. Because and also be the fruit to kra na chemical. Na opanyin bi ni me ka so doc me de me nwenam na me distra de me de sichiri. Me nyama bro be bia. Ena me dan so ni maduro ni e friend power no. So what na kroketu amu da. Oni ya abroba adwuma no e friend duro bi power. O de bebo. Na unim de wo power nim kra na para roba na edua na esiwo no unya dua no de o se na so eden utwa latest ne ma o de power ne kan keka eba nsuo no etwe no force sure ye de hye no baye ma Ghana fo ni pedi etu de o so de o ko natural o de misrewo jene wapomu den Hepa Plus Pavi Plasmos engineer men free mu ma good me personal lines is obetumi age one free bi se me ban so obetumi anom ne sei me nua bi me papa bi me wofa bi me nana bi ebia ya rewe na etete me yeah enu anwumre me beda message bia me hu ya me da me wi a me mo akan okay or say infections no for over 5 years atna so WhatsApp message or the bread or the message ne ba 2nd October wow and or the message ne ba say yare na trans so 5 years wa ko hospital treatment enko enti Hepa Plus Pavi Plasmos no bebo na na enu anwumre message o send e o say yare no o say so no madu no hu bi o wow 2nd October no the first message by next message eye enu anwumre sa o how ni bi o me wi mo ahwesa message matie bro me number betumi afrɛ me eduro ne de unipadua na anya hoden a sure de aka nyina edi buawo sure na ewie wo yi sure me personal line is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone yeah o pese Hepa Plus Pavi Plasmos ye de be brew yeah wa pomodinti yeah 0542 807 907 0542 807 907 kai se no ni antutu mu yeah na eye Hepa Plus Pavi and Plasmos that's it bro and ma kata idin in the pictures no first message 2nd October and enra wow yeah wow yango punchra doctor but ofa mini ode shika ho why who say fa Joyce Mensa and soka ho odeshi krofrom Joyce Mensa bampana se fa omu mienu ka ho mame doctor Nyankopon shira amen adofo we ye Hepa Plus doctor me pa cho se wo koto a eya agene miensa nyina bi Hepa Plus miensa no na wunya se nuo miensa yi onu adofo na wo de ye nipadua ni mu adwuma ebu nipadua wo me da bia me ka kire o se de ye no se ogina ho no onhwe yi na wanhwe ase media menyare okra na be kontem no enra no nam heya o eye da nu owo obowa obeko enti nunumnuru a ebebo nipadua na hoden ho ban Hepa Plus Pavi Plasmos yi ye wo bia nsuo ye wo bia topaye pebi de obenom nanom na emwa nipadua no ohaw atenka wunie asichire yade mojabroso nemu mrejo ni infections se ne amanfo di ho adansie ebeko ama wanya wahoto ma fidie ne na hanatie yi me basese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba musumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, woye, Hepa Plus husband. ye de ho Hepa Plus husband and ye won so woye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro ready pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Krasoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wo de biribi sie me daa. Oh, me. Ada me nim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makoto Dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawu fo yi a na yɛ Dawu ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so free say require mu enuom yenu yi enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wo a na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo ha na ekire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa me kam kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honamani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esasiatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie
na metu die yi bi nanso ankwasiaga ba akokora de enkofo yi se akwasi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu ye o emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of you and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center. Chechere, Fijakwa Bre, Omo Bang Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Club Park of Abai, Enyam Finshadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman that also a donso ya the floating strong combatis so work Masan and the Monteso. A fay 18 for no air ahudi, Yabapra Monteso, a Bapaso, our trader, and a pechi, a diafa which send be the Viasi, Yam Sopa Frihodma, Ahunidie and Oho. Now for Southern one, the Rianso, fun games, Pechi Park and so football back also, tag of war, sack race,
lemon spoon na fra fufuro bi ka ho ye ne adwadi for na fe krotu a won na adwuma die ne so ansere so 20th October customer service day no adwuma wura nom ne adwuma mu mpadifo bebo anan akọ adwadi fo abobo ano akọ che souvenirs kakra 22nd so ya beko nyanka fie bidomo a ewo Asante mantam mu akọ akoye aye ebio 24th October ya beko afie mu akobo Clear Park ho dawuru akyere amansan endi sada no twen yen ya beche nsuo ni bi free eye fa no kwa wopomudin hia yenti on the 25th October health screening free bonto ewo Samas Company Limited adwuma mu ha na number dinner and awards night didie ene onom na ya bo abasonso aka ho bi 26 so day twato nase so Clear Park natural mineral water na sukroji edamusuru. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamuasi buru yakoya. Yasa babio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no ena wasugusua ena wie wutie ena wie ohweye. Ena wie kwadwore ko Royal Enterprise for nyankopon hyiramo na onyamo kese. Onom ene de reko heba mixture ukurasi ni aduro no eye wonom nsa no aduro ukurasi ni aduro yi ena se wutie me ena wie yi na sebe sisi yade brafo bi aje nipadua na boso a ye ho hwie nye yie sebe onsabuo no atwa kokonie pressure nie infection say how untini mu twetwen ya wo ye ho hwie a enye yie obi de sebe ne mensem wateko se wunya okurase ne aduro no bi na wono no mo a case close na ba bi eto no bi a no kwa benya bi oba ejeso aponchiachi restaurant animu hwa obi ton bi ho kope bi to okwa promise ba oyerepa premises ni mu a ubenya bi posake ba ewo mrom apidank any misty emrom oba Otec FM ahwehwe agya ako a ubenya bi okwa obo ase na akọ time FM bi wo tachiman uko free FM bi wo yene yankase number nie onti bibi ase a eye 0244 47 0067 0244 47 0067 Ewurade fie heba center enso ya asoye ya Dr. Mankwa ne da no ena wie ya ye kasa wonsu wutie mi akwanya no aba ma one se wo ne papa no ebebompu ne mpu oba kro no mbosie Red Park a ehona Ewurade fie heba center ye wo na papa yi osese wanya etiremu hawo a oye tire hu adwuma pa se wanya hawo bi wo utimu a se namu yade bi ena wakote a oba ne nkyɛn a papa no bɛboa wo pa wo de yɛ twere yade awo na wo pɛ wuntirimu na twetwen wayɛ mmerempam wo se agwagwa no onso betumi anya ho emfaso ni bi wate se ye moja broso ana se esikyire yade a ni nyina no se wo ba Ewurade fie heba center wo ye dunsini a ɔsoɛ abrɛfo ne number uhia nkyiremu a ɛyɛ 0241 09 39 15 and 0549 206633 Awie Abapa Mall the biggest online shop in Ghana. Wutie mi na awie na wuhia bibi ato a baabi asafata so tutu anamoba Abapa Mall na muntie enya da bia na abekukra afrifie se wo bekuro mu aba abepa ade bi ato eto de bia tena ufie ho na wonsu didwa online na wusu sa nyanyambia credible online shop bay na abetumi de ho ato ne so enti na awie me kanfo Abapa Mall de amao so de ko Play Store ana App Store ko download the app no sese ya Abapa Mall na o download wie na so wura mu a ade biare ehia nipa da sani we yenda da setremu no yeton bi a ye nioma ne boefo ye nioma ne ye papa ye de o order no eno an ye de bro buy electronics any appliances aye will be open phones open laptops open fan TV air conditioners enioma ye use wo kitchen enioma eye ntade a ye hye enioma ye dinua na ye
ni nyina no abapa mo ye tobi abapa portable washing machine no 399 Ghana cedi ote wo twen de just click order piaka na yemfamro uniphone na be download yen app ne dia no afre yen 059 338 6133 and 059 339 1848 we Dawood Herbal Hospital jeso krapa enu obutuo edi ni dwuma ena we hwan na etie mi ayade abekọ ne so abu a woye ne ho hwe enye ye wo sa nipa kro no ena me to nsade afrew sebra jeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no papa na wo ho no wabe o oduma nkoma chenade o Ghana ebibifo moma yenye ye de ntum sene papa apostle Kwadwosafo na woka no ebibifo senka ye gye ye de atomu a ye de no ye o moma yenye ntum se hwi doctor yi papa ne waduru oba wo se awo ho aye wo den na wapa awo pa wunya no woni papa no nshi abewo wate be ma wo be ma ne da fom bem papa wei ne tumi de aboa ponche sebe ne bema eye bema ne bema da fom waduru oda ho ase wo so da ye ubohu ana apagya no amanfo ho dance ya wo no mutie no hwan na asi kire yade ha no stroke nyodue yade hwan na de na to fom hwan na mojabro so yade ha no hwan na hepatitis B yese ne brebo ahon no hwan na namu yade nti sebe ne bema no afo aka kete ne ba no sebe ye honya nika ahimfie ho sei ma me wote ho twen de Dawood Herbal Hospital ejeso krapa oba se fabro do teteo sebe koko bi hawo sasabro ne ahututuo ensuo toto ikura de wa hunamane fre papa no sese ya no mane ye 0244 88 6437 0244 88 6437 and 0201 681 717 unya first ahoma we ya traditional Dr. Dawood bejeso ode obekasa na de wonti ase bia na wiei obekire mu nso na ode amawo na wie me kanfo Osipes Enterprise edemawo why na etie me can you please hear me introducing Osipes Enterprise to you yeah me kan ho asem nam de akire wi se onam na sebe wa appearance o smell enya papa enipa hu a ohwe style bi o yeah enti da bia me catchero se perfume a wudi gu ho de se wo ye oba ana bema eya pe papa no preko wate papa no nso no obi bedwe ho se enye da bia na adepa ya na ne bo adi o adepa woni e ka nokre no ode adepa bo ba fom se be ya obi a benya bi ato enu nti Osipes Enterprise edi perfumes a ewo din no eye papa no na ne bo da fom no ode aba ye wo Asad wa ha ye wo Polo wa ha ye wo Club de Nuit wa ha ye wo Midlot any other perfume brands a dia wa wo pe no bra na be kire mu kire ye yemfa mawo wabra untua kese ene ye wo slippers ema ne mema de ye wo Adidas brand no ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace any other brands a ehyewa obi hu a etija Osipes Enterprise ena wie Osipes panyina wo de aba oye guy wate oye guy so won so person oye guy na wo to high quality goods but very affordable Brakumase he ya kejetia Dubai market ni mu baby a police station ne wono de oduru kejetia Dubai ya kase me pe baby a police station ne wono se ye kire wa ya nuomai ye tubi ton atufuo ebo na efo ena ye to ne nkronko adetofo ebo ne nso efo wa ha umpe we na apede yi ba hwie kira kwan ne mo awo bibia ni aye normal 0249 238370 I repeat the number 0249 23 83 70 and 050 252 0634. Unya first ahuma we see ye ya Osipes Enterprise. Ya bejo so ye no bekasa de wonti ase no eye no na ye bechirim. And na digital heba for eye moa. Mo na mudi grow fine heba tonic yaba eye moa.
modro we ye ba ye ema eyi doctor panyina wode say dro we ba ye ni din ato nchane o say wo mo friend Dr. Menses eye moa digital herbal fo dro grow fine herbal tonic ema ne nom edi siesie won sebuo enti wo tie me na wiei sabe wonsa no wubu no baako mienu na twa ema bio obi de no de atwa kora ne nsabuo no wo baako kora obi nso de ne ba baboro so obi nso de ne ba na ye ne ya wo sa nipa kono kope grow fine herbal tonic problem solved so wonu mu ato awuntumi ne di wonsa wonan aye otititi edu anadwo awuntumi na osore anopa na waye mre woye ho hwienye yi a waduro nie eduro we se wonyare na wonom a eba ho ban se wo yare na wonom e ma ho to wontem grow fine herbal tonic eduro na eduro wote wo twa de ye number nie ba bi eto nu Ghana ha bi akọ abenya bi wo ba Otec FM ha wo hwehwe front desk ho a yeto bi ho ye number ne ye 0244 5965 32 0244 59 65 32 unya fresh ahoma we ya ye ne wo bekasa ye be kire nsemu no wate wo ase and the Volta Drill Limited and the Volta Drill uhie nsu papa ewo fie mengo tutu nsu ani eye yade nko a utu nsu amani nkom bokom kwa asase na yase dwabuom na twinsu kroje de efini nronim na nom wo fie wate Ghana ha wo bie nim sensu papa nutu eji Volta Drill fo nko a ebensu tua onom eye expect omunim ho adwuma no ma kramfidie no de aba Ghana ha e de yes adwuma we eye Volta Drill fo senye Volta Drill fo a enyo bia abolo we fo nche na woko enti se babo ho drill na se wan fre Volta Drill fo a onua bebre o se o wa manone ufie ni wo Ghana asasi so kwa de a emfa ho ne region bi ewom ombekwa akutunsuo di amawo wa man kwanchefo bi abetu na problem abamu a o fre ye ne a ye beba besiesie ne kama e di amawo umpewe na apede ye eba blowing eba pump insulation eba pump servicing any problem a wonya wo boho ne ho a enye Volta Drill fo a enye obia obekumase ahodwo da aban a ye main office ne wo ukosunyan tachiman ne doma ye won krabata ho ye number ne ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 number na ni Freyen na yankasa mesreti for se me wokas ya hodo miensa bia meton se wutie me na wani je ho se obeto ka papa eno na me ka ho asem de akire wi me wokas no miensa kas miensa no me wo Toyota RAV4 de ye 2010 model and de ye 2018 model Toyota RAV4 miensa no me wo Toyota RAV4 2010 model and a 2018 model cars no yenia na yedi free amano ne hoba yenia na yebeye emunu wom ena nye konkwachiri konko entine bone nso dafom eye mienu ena mesa wo Toyota Corolla 2021 model Toyota Corolla 2021 model emunu wom car no etija enti se wutie mi awie ya ebo ne dafom it is in perfect condition and very reliable so when je ho age sa number we na phrase say ya na ye nidwa na beto wate number ne ye 0244 785720 0244 785720 offer sa number we ya ye beton cars ne dia ma why and now we akwada bia yira na yei eyententem na menhia posifo ayo ede abase yema atiefo nyina ntie na wonhye ne nsoma yen ababa wa bi a ye frɛ no Estopon wo ye nurse ni ewo female ward menhia ba yaresabia ha na onini nua Josephine Opoku ono nso ye nurse na won mo akọ station e de akọ akoto won wanim se enra ye 20 afri be yes nomumbre ni mu 5 pm and ye di patients bia ye frɛ no Beck Louise that's it
Lois Beacon Lois okay Beacon Lois okay oya abaya yɛde ne ba ho na wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ form 2 SHS student ɛwɔ cars akwada no akwada tuntum ɔno ɔda so yi na sɛ ne yɛde ne ba yɛ no na sɛ bibi ha akwada no adwen ohwɛ enuoma na wɔda na die no a okay enti yɛde akwada ya to facility ho yagye no ɛde ato ho afei mpofiri mu a yehu akwada yi ya hwehwɛ akwada ya hwehwɛ no ebesi saa bere yehu akwada no bere a wɔyɛ undergoing treatment no wafiri ho besi saa bere ya yehu no ɔsesɛ enti sese yɛ ka sɛ ɔno wani abre yɛ pɛ no no kyerɛ sɛ yɛde na to treatment so yɛ patient yi yɛse wabebusa permission sɛ wɔkɔ no akɔ dwonso ɛwɔ abɔnten ɛkyerɛ ni ehunu sɛ woni hokora bio yɛ yehu no enti we de yɛmfa mfa afidie yi so ne yɛmfa ntomanim me pam kyɛw sɛ moba ententan ne so a akora no de o hye mfimfin no abaya tuntum kama n'ani akyi nwi tomuro kama ɔno ɔda so yi ɔno na ayira sisi yɛ hwehwɛ no na ɔkyerɛ sɛ ɔba hɔ no ɔhyɛ red top ɛna ɔhyɛ black trousers form 2 student ɛwɔ cars enti moadama obi a wɔwɔ information biara de fa saa akwada yi ho animu ya wɔkyerɛ sɛ wɔbɛ 18 years wɔbɛgye saa number wi na wafrɛ na waka kyerɛ yɛ na baabi ɔwɔ biara no yaba hɔ aba abɛfa no ɛyɛ 0545 19 1307 0545 19 1307 unya fresh a number we ya anade police station bi eben wo no se wahu sa akwada ya fa ne kɔ na wo mfa ne mra manhia hospital sisi ye ana wo de se wahu ne kura na fa ne bra Otec FM has straight na yemfa ne nkɔ manhia hospital sisi ye kyerɛ sɛ nsamara nkɔ timuadama momwa na yɛhunu sɛne ɛteɛ adɔfoɔ mabɛdwafoɔ ɛwɔ ha na ɛnɛ saa nkyea yi maame yɛfrɛ mama t yɛsɛ wotɔn stationaries sɛ stationaries yɛ books pens ɛne adedeade ɛwɔ abu akɔ agogo lorry station hɔ mama t ɛgya sam sɛ maame woyɛ very good mano and onfa Otec FM nso niagro enti mama t ena wie a very good afternoon to you nyankopon hyiraw onye okese na ontutu wanamo enso emfa ensie na wodadie mu nchia nkoma wo udide Benedict kwaku ofusu kwachi bio Benedict kwaku ofusu kwachi bio uko suku ewo Silicon Valley International School KG2B ena awo won kran ene okyerɛ sɛ ɛyɛ wawoda na we yɛ wawo maame Inspector Patricia Frimpoma aka Krobea na ne ba ɔwɔ Ghana Police Headquarters Finance Department ene wie o maame Patricia aka Krobea ɔso ma happy birthday what Benedict nyankopon hyiraw ɔnyɛ okese na untutu anamo emfansie good oya meme wofa ase nyese me ba me ka Krobea na ne ba sa nipa na your friend Patricia no me friend Krobea ti na am se Krobea na ne ba anyi si ya ne mre wa na be hawo me mre wa ndi omo hadwe o eja kwa me omo ni yede omo ni ku hu tia omo hadwe do me mre wa ni nyina hadwe omo ni ku hu we a fine boy. Say kura no me be konkete esiam. Dabi. Na mama mre wa na ye dworos mo no ma ye demonstration. Na say kwa munya nyanko bupo na ye ma wasumdwe. Aha, wo mo mami asumdwe. Aha. Me se wo mo hadwen. Dabi say asumdwe no me nka na wasumdwe boni so. Aha. Say no won say munya ye bibia na mo ba. Nti me man konkete esiam. Me mre wa ya mo nkama koma ntomo yam na makokora me daboko wate. Me daboko ai. Awiai adofo asɛm a ababa wei ɛde aba yanim hey tenase miwura ɔde owura ya ɔne no ene bono bra
bra Nicholas Kwekwe Champon ene ba yenim awade ne de awura ni firi ase no memfa ne se ono ehunu ne ho se awade ni ti ate ade a wo hia ye nisum oka ye mfie mienu achinie enkosi aga na mom ejapade a menu mienu na hwe oye de wo de ton fa me cha fama me o se wuntimi nton mejapade onton a balance no ye value now balance na wa balance no wono so ne chafa aye de ode beye oka owura yi mfi no enti no aba yenim hey owura ede enkomo ana anamontuo na watuo e waseme ho yo nana medase encheti fo na ye mo makwa ba mra Asem Beba Dabi so no kre ye ne Kwekwe Champon edin ye de ma echi na ye beti se odi Nicholas edi nkobo efa na yere Joyce ho nya no ya de tu na nim no nya abotrete wetie ye wie na o se na nka ye onim se ye oba ya nka woni yankasa ntidi ye woni ne wa ye no bone obeka ne se abusuafo ofio nti ye mane nko na abusuafo ne nsa amfre na ndie obekọ na woni o makwa kosi adi nkobo ba se wo ba ha pa de ontumi mba se abusuafo ne frɛ no na wa nkode a ene wo ba ha bi mu dia yetumi frɛ no mane ba nti wo besere se yempam na yere no no nkofie na onkobo abusuafo amane na abusuafo mfrɛ no onso ne na abusua beba na ne wo kan woni nyina atanase because woni na ye japade na de sese omoye no omaye na de asomdwe aba o kan ne se yate seya nti wo se de obetimi akire mu akire Otec FM ni empredo do sai no abusua frɛ na besi sabri o ma bio last year October emu no cry idi kan trance Augustin eno ka so obeba October de be pem sabri wensi hobby on see hobby Mathieu bro medase sabe mpani na ewo wiram na ebi wo fie o de ewo fie nso no ebi wo wiram sa asemba enye mpepre ho na emum eya asumdwie ani yie entia enawiai maame Kita Sante obapa Kita Sante oye sofoba dodo na anim se efro fire woman better asafo ewo krofrom na na kwesi ageman stretch iso hona fire woman owo enawie obapa osofoba a very good afternoon to you yankopon hira wate onye okese pa na untutu wanamo enso emfansie wa unuaba odeshi oso dopa fire woman. I love your name, fire woman. A very good afternoon to you. Okay, Asem way edin you oba de achiame akra edin kura no a de be bia no asomdwe beba good mame ma 4 me da say menuaba say omo adwaman me pacho de ma ne nchew menye bi da omo adwaman dia me wale ndi me mfa ne chida ayo onfa adwaman ko ana se woni be mate na obo adwaman na wokwa ya na ye nim guase afei ye che japade ne ne ma ya na wonta nkan ho fi se kwan bi so no wa ankasa wagu hu kura nim asenti basa abusuan no kura ntai wachi na apart from adwaman de kama koma to ye mu ate ai odi ewo mu no won sabeka yo wakra se wose obekwa akohunu de se de abusuan frɛ no na obekɔ de a ya bedwen hu akiri na ya mani mu aye se de wokado ye de hwehwe asomdwe na adofo ne atiefo moma ye nhyɛ ne nso se woni wo ba agya awade a na wonya wo tamfo ebire bi ne motwa mu no na mote ho no mo kama ebire bi aba mogyai eno nkyɛ se mo ya tamfo ɛwɔ ho ɛya amamre ene mara nyina agitum se ebire bi du na se nipa no wo se ontumi a ɔkɔ ne saa ne ntino ɛna kasa ye fɛ ne se enkane na meyiri nie ɛwɔ ho senka eni hwade a enka de wokan ke beji atum vise nkane na me maame ni ebi ni ho vise maame de
yentimi ntitim enkane na me banie enenya me ba no ebi ni ho na emom enkane na me yiri ni enenya me yiri ni bio bebre wo ho endi se awarija ye ba na ba ko se onti ase onware a yempene so ne yenya na somdwem na kina ye hia ye ho a yetimi adi ye ho nkomo anan mpo yetima chia ye ho awade a ema wo mu no awade ni guo na abusua no monte enkwada na be ye bridge ya edamom ye nu ntem daachi bia ya meka se daachi bia se enkwada ni bi ware a momu awofunum ye nu bekwa kosia e wa awade na se na edu se ye da ye ho adi a yeso oba ne maame we oba ne papa we mum ye nu be so aka se me eni ayefro no maame ana ayefro ne papa edidie be nti na bre bia duru se awarija ye ba ni atwentwea na akwa dane manso ewiase kura ba akutimi bo ba akudua na ba akwa afirim edidie be nti na wose ye ne sa senia awura yi kan se ye no kure wone wabobra na mokwa akosi dan mo ahye dan ase amusie wohwe ne ma ekoso wose mintumi meko wose ane edan no de menton ai wonton na se wodi wajapade wonton a sabre yo ba no wone woni ajapade bomu bie wo endidie duro ni se wose mo sese edan no ba bia moduro no eho ka no na se ne be ne ho anu atua ne chefa ama ne je efiri na kro ya media enti wonka ho bio we ye simple as abcd ekobose na se mema ni bi ya ni bra kopem se oba no de ne bra obebre ya no ya ba ne hwe onko eba ne sanso de awo ka ni bra o ene se maami ka se wone na busua atena so mprenu asemprensa otimi kra se me koda maba afi ne wo mai ontimi ntina sa anya bia ise ya wura ise o mo na kwa homa bia o ende se wo ho bia wonya 10,000 ana se 20,000 enka ne de 100 million bia ana se 200 million bia obetimi dia start bibia mo no so ne sa akona no ene se wo sia ma o ma o se wo sia ya die yo obi eni uni ho asem ka ya na eye me ya pa se awarefo bi be yese wo mu jaye na be wi ase na ada na manzo wo mu ase mi bu wo mu pa maniji wo mu pa ne se wo mu a wo ma ware eguo na wo mu te wo mu ho ase akwasi se ye ni ayate ye ho ase ye se ye nwale bio endi obi anko ne ba bi akwasi onya metamfo e ma wo ye ntem endi enkrata akro ngotwetweme enkrata bebre egu konto mu ntwetwemu no eye manzo ndi o na senka me ne omienu krata no pese wo ne o yiri jaye kra wa obetimi afro emranim ni mumielu no masensa amon krata matrotro mo de no na me de kokko twam maye ya file ya de ndi court de enka se bedi asem bia maye ye ma se ni ye jai dada twam maye eni na awotwe ye be twam am akonso ye hwe awade ayi ekọ ayi enu tutimi di mfie me ensem fie nai edi entira eye manso se ya we wajapade o we wajapade na wose ye kọ hwemu court ne kọ hwe se eyampa se mu wajapade bi wo ba bi abakun titi ba bi ana enu so betimi adi mu bo mfie be se wo na emom se ate ye ho ase dia krache wonsam na wo keka no ema wo montem menye ne awo ye no wakosi fie sitam eyefense techimai ba maami wo firi ho adwuma ne awade na de ne ko sabre wo firi ho eni se wo pese daache wo besi dan no obetena mu bia na ana enti wo wura wonsam ne dwen wo mienu we anya manso asem enke ye frɛ wo na aba ekra nke tena ase ofitiem because nkwada wom na nke ye hwei e bi kura me man nti me pese me de ma me ma no emanu so ya me no mienu nyina ma se be ya daache wo nka se ya bo mo abro nti no akoso ya wo de me yenton ba akoso ya giwei fakọ ya adwuma misi ya o mane dia wa o mane dia nya no ade no we asem we ya kama abro ni boni ntrunko no we ya asem a eden a wote wono ma ototo ho ayampia ya abusia akọ ware mu ba ene na wo ma mienu wo mu wo mu se o ma frɛ wa wo se me ma akra wo de me srese wo se so obekọ dia wo de yema sa akwanya no na yema abusia no ensa mfrɛ ni bio na yenhwɛ se obekọ ana se wanko bio se wono abɔhye na ɔde asoma ye bagya taba so o meka nkyerɛ ye no a na ye gina wono ana no asɛm ne so na ba bia wo se ye de awura yi kɔ ne ye de ne kɔ na ne kyɛfa de waje obere tum fifire no onsa be ka wate ka wakoma to yem meda se ene awodadie mu nchia nkɔma wo angel pense ene wudin ene wanya afeko aka wo mfie ho angel na amenyame ya wo ye onua ba se osrese ompa ye pa bia wo bo ye kokoa mu de ye papa no yankopon mu amane mere mu ate onhyira wo na ontutu anamo ensie angel god bless you
ye frau Margaret Nyame ene wanya afeko e de aka onfie ho na wa wunua panyini amanyame ose wosere nyankopon ni nhira ne nkwa tenten enkwa husan yeyo ene yedie se ntoso anya o chefa. Happy birthday to you. God bless you, Margaret. God bless you very much. Nana bi akaba. Ya nana. Na umpomu Nyankopon adaroma so mote sei. Adom krona ordinance asan fam yembio. Ene day ye sign ni wahia na nabi go heba mixture. Ene na nabi go heba capsules. Topa ya ehye nsuo ho. Yedi nsuo no ememene topa ye no emani tu nemu yade ase. Ewie wada me bru. Ka ho asem kire me metiefo. Yo na mechia wo na machia watiefo so. Atiefo na nabi na ya saba mo nche kwkwapom de nkomo em se na okubia yedi ehiem. Na ye kwkwapom de nkomo ne wiase. Ade ya ade. Se wonyade da obeka se obi tuetua waso. Ya ade so mu a ena saa enam yade enso no. Ya na akoye yade ehye kokuam. Nipa na mo hyem. Enti wuni se o yinipa bi no na mo na enso yade ni di ninya. Ehye no ho. Ekuno. Enti misira wutie mi a na bi eye infection edura edi abadwa so a etu infection ase. Say infection yetete wo ha wadwen. Egu a wade tie mebreti a wa bi na me be chirichirim. Na me de baabi ebi wo bi wo no meninim no tutudwa. Ti baabi saa ne ben wa no tutum dika no akọ. Baabi a mantimi a amodin so nche se bi ni ho. Wo de aduro di kwa obenya aduro ni bi ato. Infection gu awodo. Wo ha na ne be ma no e pinsuo ankasa. Okọ agya so a nsuo ba. Sorry. Obu oso a onkọ agya so. Enso so no ne be ma nsuo pifiri mu saa ji so de desta na bibi saa ebaneji ne be ma no. Tissues bi chechecha no. Yes, nsuo no be basa. Saa wo ha wo bi to so a papa ebe ma wo ma yokra no atimi afiri wonsa. Ebe dum wuja. Sa wo no oba betimi anyinsen awo ene so edin. Because of say emwa no edi wunya ya ese wo nkwamwa enyina. Saa wo ha wo bi to so a kopa duro ne fe na bi no bowura heba shop bia ana pharmacy ana over the counter bia no kwa wo se open na bi. Yeyima wa wo te anu abonse wo te anu a topa ye ne hye ensuo no ho. Yitupa ye ne mienu fa duro nsuo ne bi mene mienu anopa enwumre one oba wo ne di empamgro ana se oba wa ware no ebia no munuma duro ne hwa ade. Okay. Wan kasa bon say yes. Obo so ane de na agya ho hene. Obedwini ho saa nsuo ka no ho a obenya kura na nkafifire kura bi nte no. Saa wo ha we bi to so abese ko hwehwe na bi ni bi akira kwai. Oba wo pa wo ya wonya enam yade. So wotimi enyinsen ewu mpa wo de yade na ma akwala no. Oh. Bonsa akwala no wote pan ma wudwa na no wo pose na nisa. Osi koko bie ni akwala no so. Infection na de ma akwala no. Bonsa busu ebu ho a omi nyina dwaru wi amho ye omo hene. Na zema ba ko fremo de ya no oto na daka. Because of say was a bla wa bre no. Oh. Osi kokofu o makwa akọ koko ba bi bebre. Ye hu hwe. No no maduro we no. Who say yes. Abibiduro ya adwuma. Ti no de was one day wo ton ba ko oboka nto ton adaka. Na abusua no ne adaka preko no mu nyina no. Ene wo se ahohene wo die ye o. Afiri wo so. Eti wunyinse na de wo ba wa ha akwala no. Bo se na akwala nso akonya sa problem no. Bo se na akwala bu ho a nani ohwewa nani da baabi. Ni nyina ya awom ene wonya maame. Hwem baabi no. Wo de yade na ma akwala no. Eti misra oba maduro we bi nan klini wa wodiem. Ehohuru yem. Adura wonum fa wonum nesu eyifin efa wo ba wa himfie wase. Bunti aduru no anonam. Bema bi wo ho a ne ntohwe no me se ahono dane two baako hwana baako ekakọ ene baako so epu ba. Ya dane two. Utie mi anum sa aduru we bi. Me ka no kra kire wo. Ebe ma ni nyina beba be size ni nyina ba be yepe. Timisra wo ba na be ma ya wo ha we bi tew so no. Hwehwe aduru ni din na bi go heba mixture. Na bi mi number no memfa ma ebi atikam utwam na wote me ne wo pese wo fa me number na me number no aye 0549 99 92
9253 0549 99 9253 Oba ya pampan bonne aba wahimfie be ma no hia onfre wo bio oba ho ofe na so wahimfie nyefe hwehwaduro no bi akira kwai oba wo menses entiminsis so ubu nsa wa ya se ye wo ya etutu oha we bi to so a hwehwe na bi akira kwai aduro ni di de besin gbowura ba bi a ton aduro wo se open na bi yima wa abonze sunflower da ho na ate ano a topa ye ne hye ho ne fa topa ye no yimienu ne fa ensuo no bi en eguwanu fa mene mienu anopa mienu anwumre mienu anopa mienu anwumre oha we a mekekan ha nipa anyinsen uma ba ko freme oso wo nyankyere na ase ana ai wo se won kwa de eze de wo ti ja ne ma me ne ye no ozezi na me se oho ade ya na wo se wo ti aduro nka no na wo ma me no na akokurum da bia enti wo ya no diska ma se ko aduro ne fe na bi no to bi breme okwa no akoto aduro foforo wo se ye me ko ye se aduro we ye che na bi no oh ha wo se ne man se ntimi ma ni kuru ahohene ne ade wo pa eba wo nyaba ya ma me sister ye ni abre enti na no wo se ni kunu ankasa ekokurum na okoto aduro no bi wo se ne man se aba wow ndin ti do say enena ne ma me ni hu bi no eno di na yes because was embe mpren na ya say you say okobia no akoto adu foforo bo de du ni dia ma so okwa na bi ho say am ko ye say adu we ye che no ndi nu we mi enhwe onom nso engosi aga onom nso engosi aga ya ni kunu ko ekwato bre no ene wo kunu ni yi nyina no me di wo kunu aho ahene o edi enyino ekọ no wo say yem fampa bo ntachi ne ba mara nam se maame obu nsa no ebeba yeah ti wo bo no maame bayi nam se nya hwe ye mpanyin se maame bayi emnyini ti wo kona asem bi e be ka chi ne bia no na wafa ntimisrew on de won hwe so no no maduro no sure ntimisrew tie me na se wo peba na o mensisi so a num na nabi ni bi wate de bia meka me se ye de afidie mame the whole day na mekasa na aduro no nya enye mekasa meeting mienu miensa na wo fa na akoto aduro no bia abohu se meka no kra na menka no kra sure ti na bi mi de ma no ba wie na me de ba bi a ya bi wa minim no me de tutu mframam na wo tie me a na wa ben ho na wa kwa akoto bi senso so no ba bia wo kan ma modi ano nje se aduro ni bi ni ba bia wo frame me number no dem de number na to mframam no frame na bi mi wo ha mi pe bi menya bi wo hen won sabe kan aduro ni bi na wa nom so na so wanya dance die ti me sro infection ye nom ye ne ye be ma kan se ye ho kani ana se ye ba ye ne ti bia no ena no maduro no oyesa wotu yade na se good ena me ka kire tiefo obi a wo a wono ba ko mienu ne se yade no dwuna ya na dwen se ko sa yade no ekotete num ko akiri ne ntu ase yeah me ma me se kwase akuro dwuna wo se ewu ewui ntimpa cha mu tie mu na be mu ntimisra mo ya mo no maduro no ko akiri obi ono to ba ko mienu a wo so ne menses ne ba ya de wo hwe ne sa wo se o ma aduro ye kama matufu se num ko akiri aduro no ya de wo nya de otimi nom ntimisra mo ba bia wo benya nupa bi ato so wutu aton ana wutu ba ko anoma uko PF ho a ni road PF o ni road junction ho a uko ho a obenye bi nakam atu uko apidan keba obenye bi uko Misty heba obenye bi uko Dani heba obenye bi hap me ya wo asafo pore kwano so ho no ho so ko ho obenye bi Fred Mans e wo kewu uko ho obenye bi of be kwai ne mpatom a kofadwo ho fadwo heba o police station ncho fadwo be kwa kurom ne shops no doso ba bia be we bia no obenya bi bugo sofo mo nko unique heba obenya bi ho entonso aboaso simple pharmacy ezongo ho obenya bi adum promise heba obenya bi ho kasi great amsap one Samsung office no e wo kasi no edi hwani mu okọ ho obenya bi entonso White House anase China House e wo so bi ho Brema UGC Asabre Junction wa Brema UGC Asabre Junction Yima drugstore na omoto dame ewa animu no gwa ho obenye bi ho kwada so Pokan Junction wa obenye bi ho abua kwa Osis ewobi abua kwa Pure Leaf Heba ozu obi ena Abepo Junction Arms Heba baby Asante patase taxi road no Arms Heba ho so obenye bi ho Top Amazing
wo tafo better disasonda no ho top amazing heba ukọ ho abenya bi ejosofo monko ampaba me joso ampaba me come for your healing heba ukọ so abenya bi na ma me adusa boy filling station na wo ba junction no adusa heba clinic ukọ so a ubenya bi so for lie ukọ tenatet heba ubenya bi ho so amekasa Blanca pharmacy ubenya bi ho konom big brother ubenya bi ho Tech junction European pharmacy anase keke ya omunyina boso European anim ho sister biton school bags aduro ni papa yontu no ene odi aduro na saka ho se won so obeton adupa yi ama nipa anya bianom because de na wono no wadase wonimu fa aduro no ho no to se aduro no fa ma obi ma nanim nwase da to tombo European akwana no ena European anche keke pharmacy ukọ so abenya bi ode no kwada so ahemfie no hwe ni mu ho a pharmacy kese ba ko na ho na so ubenya bi ho apiadu ukosombo heba ubenye bi ho abuabu station number 2 enso to obi ho nom ento atonsu Monaco junction hwa Monaco junction ukọ na bi yaduro no ubenye bi ato abuabu number 2 Tofik Masalaji ni nche hwa Robert enso to obi ho ahojo adehye FM eni Kumase FM wo ahojo akọ radio station ho ukọ ubenye bi ato Korango living home heba ubenye bi ho Obuase smart heba ubenye bi ho kodefo munko in boost ena tepa munko adumura the shop bie watepa ne nipatem ukọ also open na bi aduro no na da bi me number no mensa mfama na mensa fama ye me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 adupa yankasa ho nche mo ne kasa nyankopon nsha nanabi arofo we ya panyini pa ono no de nanabi go heba mixture ene ne capsules no aba nanabi na ankasa nie enti wo de akwa ba bi aton waduro no a kasa ope nanabi na wunya aduro no topa ye ne hyensuo ne ho na wo de nsuo no mmemme topa ye na case close de ha wo de ye wo no frɛ papa no na one no emo enkomo ena wi ise cheduma se rural bank plc for maame momo abaso dam ase enim adwuma pa ne adwuma den a monso moyo se wo ba asante mayimu na wo kɔ se cheduma se kromu a ye ben se cheduma se dwa no wo ba adwura ye ben GPLT for da no wo ba kwa abiri Kenya ase ha ye wa abrosan ase ho a Kenya ase station ho wo kɔ anwonaga ye wo jene dwom ho okwa aboa ye wo post office no achi ana sawanse kwan yi so obatafo a ye ben club 600 ana mofretro school no oba adumu a ye wo boss fm wachi ho mozongo ye wo second station ho enyinasu in the Jurase Chedumasi municipal ye wo mobilization center ho chechere in the Fijakwa Abre North ye wo mobilization center ho ena edidwan in the Mampong municipality honso ye wo mobilization center ho na senti a me kire se Chedumasi Rural Bank PLC echira kwan ene se ono na odi usika sem ne ho ntoto ye hye wonsa wani mu wiase afi apema hankure de wotwe eno ono mo buy 45 years and still counting and we provide rural banking services e wo Ghana ha enti se wo de wo ho bono a wo ya asoroboa okotokro onua ebe da akasoro bebie wo ordinary current account wa ha bebie corporate account wa ha bebie savings account susu account me bada achi account ubie ma obado de nkakra tutum enu bra akwada no hie sika dodo no na wakosa account ni mu akwada da wie fixed deposit no interest rate ye wo ho ye kama ena money transfer bia anso ye bi so odo ho boye na wo kwa ahokyire mu a ye ma obesia ye ma group loans ye ma akuafo besia ye wo smart loan a ye de ma oni a won salary fa controller ene ye wo woni a won de hye free mu pebosia de aye ye ma wonu mu nso bi se ye ya me ne wo kasai wo ya ma ya adwuma ye ni o wo ya ankura adwuma ye ni o woni se Chedumasi Rural Bank PLC ye adwuma nko ade a o pebosia wo mre ho adwadifo muni entu susu o na bosia bi a mu hia wo susu mu no ya de be mamo ena wie wo pesa ofre ye ne a ye number e ye 050 168 2737 ena 050 161 7927
024 and then we are for Simple Plus phone and accessories and so the mount on the other side WTMA seba phone accessories in kwa dia men kwati Simple Plus nja kire say ono brand no the most trusted brand in Ghana me ka kire omo nioma ono mo ayode aba Ghana ha eba phone accessories usa won ho a eya abolo we for nchen na woko enti mesra o phone charger no o pe Samsung de o pe iPhone de Android phone ben ana o pe yam de senya Simple Plus de ni bia mento ono no de no ene ye papa se wo pe power bank a enkoto bi won kwanchen fo ne ho mie nkotwa concrete infantum mfa mawo to Simple Plus de ni bi se wo pe battery se ye papa Simple Plus de no ye hwe ye wo hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPad any protectors phone accessories there onua sa wo de ho bo Simple Plus a wawie ubetumi abetubi akoton ubetumi abeton nkronko de akodi udwuma ye number eye 0244 590374 ena 0241 709636 ubekumasi adeshimanya ye ni Dr. Caesar aso ye nedi animhwe ubekejetia kejetia Dubai G2 ye opposite oniye didwa na nioma be koyi amawo wate ya Bolivia Enterprise nso ewo kumasi sofulai alignment onmo ni multi home no enedi animhwe ena wie ya ye kasa yi onua yade bi etete wo de wa na wunimu o enti na meka kire osekeka wo ho na bra ya kache ewo sofula alignment multi home nhwanimu ho na be kire wo yade mu kire ye ne yadi future life smart food esa yade eye nuane a ahodinuo ahyemu matonchom enti de hia ne sa obeba be kan yade ha wodo e de a kire ye vitamins ni minerals aduonum yensa ene waduane mu amino acids edunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma entu be kire oyade mu an ye be hu aduane a yade mu amu akosa ho yade wate de kire wadwen ne frɛ yen wo 0246 01 0150 ena 0242 878090 onyame wo ho heba ye ne de basenu pano abadwa so eburo ena wie se wutie me na wo obi a sebe oba tan akwada ben wo a eya ma basa heba ointment ni bi mel wo panyini ebebo awo nso akwada na sabranie asramnie pampers rashes nie entosi gugu no anasa hohye a adanse wo ho koto basa heba ointment bi na abedi adanse ena wo panyini kakaje se wo nsa na wo na moyere unipadua no honam kankan fa bisra sra wa motom nom ne ade na ntemu apropro beko ukoye adwuma ba na wa bra udi bisra twetwe nipadua na otohwa a woda basa heba ointment na wunya basa heba capsules no nso bia se yafunu yade bi da so ka ne ho anafie gya adum wonsabuo munye udu simi animu aba ma na ada hoyi koko